pa eyema mpanyimfo yema nkwada enkwada de no eye vitamin champ ena wie wodi di wie a na wanya vitamin ki bi no abagu bo kama eboa pa ema wonya hoden foforo esan protein wom calcium potassium ena multivitamin na weno kura no omega 3 and 6 ewom fatty acid so ahyemuma enti wonya bi na nonom na wo mo abofra ne bi so no mu a ema munyini mu ayefe enkoda ne bie wo madwene mu esan so mo no mpam ayeden wo kwa classroom a watimi bon ma se bribi ema bibia kwa kama edema no enkoda de no kwa adwama so wo so per vitamin champ regular soya milk champ choco anasa champ banana ni nyina wonsa ebeka bi edwama so ba bibia da wo na obisa ubenya bi na wato iya femina na kwase wosu echon meni aba papa bi akosuya eje wakode afa ya de bre na Asem Beba Dabi kase ebo no ya tesetesemu na ya de amamo Asem Beba Dabi asam na nyaba na nyaba duru se ya busuafo kan na ewase ye kan ye sha Asem Beba Dabi kase ebo na se a na ye sha se every covid-19 ya de mo wa ebesensen ewie mu wiasa fa na nyina ma Ghana eno adidi yansaba mu bebe se afe entemu ni no empanimfo bom pitiripini mpatrapa ya wodom aya bidiaboa sade be na enura hodo ya yebenya na yade no entimi entratre Ghana memu no wonom ebema yanya ampani ampara ne nua ani ampa ene wonom aye bidiaboa ama aduro na ebeduru ya no sade empanimfo di kan eka ye no wo kire se nyame no kwasem ne di wadi kan no na yetu na tirija enti na na dankwa Akufuado wone ne hokani maame Rebecca Akufuado na afe na bedi akire yewura Dr. Mamadu Baumia wone wono so ne hokani eye maame Samara Baumia wone mu adikan akwakobo mo pane no die edikan ya achese enema adedadin na enumu no na woda na disen enei se wo hwemu paade a sadie enre ya omode aba no sabaye na amanfo betimi ehunu se an amanfo bi nsem omode kakeka ede afa ho sa an ya aduro no kura no se wonim ni ade bi bowa wo ye be ma sabe mprediasa ukwa akudo nsuo no anya adwuma bi ewuo wo ye oban so a wanhwe ya enya de a obetimi awo no omo ye bibi di akere yen so omode ka won de niema ededa na kwan mu enti mo bibiara mfa suro anase hu bia emfa enhye nitirimu na no dankwa Akufuado wakasa ade afa enro ya aba no homoma yentie no. We've all had a very difficult time this last year. Unfortunately, scientists in the world have now found what could be a permanent antidote to this. I can only call it a pestilence that has affected all of our lives this last year. It's important that we set the example that this vaccine is safe by being the first to have it, so that everybody in Ghana can feel comfortable about taking this vaccine. It is important that everybody at the end of the day is vaccinated, and that's our objective. And in doing so, UNICEF, the managers and the contributors of the COVAX facility for the opportunity that we have in this country to begin the process of vaccination. The vaccine doesn't mean that we're throwing away all the other protocols. All the other protocols remain in place until we are satisfied that the virus has finally disappeared from the soil of Ghana. Nanado dankwa Akufuado ana mote nenkano adikan akwa je ne paniye wone ne hokani ana wade sasem we ade atodwa na mom no wase hia hodo ade agu akwa mu no abusuafo mom yamamaden ase ebetimi ade suo na enu akire no ana bade akire Dr. Mamadu Baumia wano so wakasa ye ade fa wano so pane a wakwa je ne ho na wano so sei ana okirachire ensemu ade kire ensentrofo. We are taking this vaccine today to assure the public and Ghanaians in general that it is safe. It is safe to be immunized by this, to take this vaccine. And that safety, the Food and Drugs Authority has really assured us, and we are very confident
in the safety of this vaccine. And that is why the president took the lead to take this vaccine, and we are following in that step, and it will then go on with all the health service workers, security agencies, and essential workers, and so on. So we are asking all Ghanaians to be cooperative in this process of vaccination. It's going to take some time. Our goal is to immunize about 20 million Ghanaians. That is the target for this year. And so we will start. Maybe a long journey will begin with a step, and we will take our steps towards that. So we ask for your patience, we ask for your cooperation as we go. But please don't listen to the naysayers who want to spread conspiracy theories about this vaccine. As the president said last night, it is not going to change your DNA or have all these effects that they are talking about in the conspiracies. Please, this is to protect the health of our people in Ghana. It is to protect all of us, to protect our economy, so that we move forward. So it is in our collective interest that we take this vaccine. So far, we've approved 2, the Sputnik and the AstraZeneca, and more will be coming by the grace of God. So let us all cooperate and get this thing done. The attendant can Dr. Mamadou Baumia, or also what Jenny Pani every year, Nevokani, Jenny Pani every year. And now, watch that the same with the atlas and job for her. I can and send me amount for can edify a year in Roya, Abaya, Ebabua, Ama COVID-19, Yadiano, Ado Etimia Brassier, say as you will be a Obenas, so bonny, was saying Adia no cre, and Unti, and Ampany Fui, or the kind of Mutiakwa Jats, Mano. And Timo Bia, and I just say, I wanted the one or so Bia Modia. So bet me, Aquacobi. Ara Sambia see Ewa Baro Antoine Quantum Poso. Ababa Wabi a Wanya Fishano Edionu Bako Ama Dorin, any dear Tada Freno, Woko dia Mommy Noa, and na Oman Fonum Eka. And Ramucha Musa Valentine no one na Kodon Quia Efri Fie, say Womokwa Jomani. Ama efiri hɔ no mu no ano na abusua ehunu bie wɔn ma hwehwɛ baba wɔn a enya de sɛ wɔn nsa eka no ɛnra no mu no nsia kase ebomu no na assembly member wɔn wɔ hɔ ma enya ne ntie sɛ wɔn akɔkɔto emu bi so sɛ ɛda bɛwrɔ hɔ na saa bawrɔ hɔ no ɔmokɔto sɛ ɛda no nsuo bi ho pɛɛ ɛna emu no da kyɛ sɛ waporo koraa ya nwansana ne ade edi ne ho atrantwie enam saya so ama yensentwe ni kwame ageni boate na nakokoto wo boanan ekoho wone ababa ye wanya fihia no aduanu ba ko wa firim wei ne maame akasa na sei ena oseye it's Friday in the first member there says and benefit kwa mo dance but kini na ye on information and me said using ko e mo aso wone ne ba na di maintenance ni bosumi ni o mo ba it was telling me, oh, who said it now? Oh, man, and then I'll call him. Not fast. I said, oh, sorry, would now give me a question. And I mean, I'm not done it. They're back. Kakani, he agreed to it will be a safe. And it's not on your man. He told us, I'm not an idea. I'm just saying about it. Samina Korama. It's a one. We are so welcome. It's a pushing the banana. It's a shasset of Shakolan, nothing money. Shakolan, what? The fish, men in fresh fishing. Sakopas must be the jack show that is here or to you. It's a one of large man and fat. So, living now, you said a banana. Now, wait, did you sing the? Just over there. And I am to daddy. It's a diachronic. It's a nigger and a t-shirt. Not matter of four. Never is spoons. It's another see them. They can again. It's a dance one more. You mean, they are calling the kites. I can't. Blah, it's 8 o'clock, over 9, 10, 11,
Ibeina. She bought 10 and 6 come from you. That's mommy. I didn't come on the call to say. I just got Chapman, Lina, Japan, and chocolate. Sena, the one in the pocket. If I get chicken, and the back then, the market one. I don't begin about. There's Saturday credit. You can't mean, no, Madame Sunni. I call you, and my celebration. Madam, I don't know. I don't know. I'm in class. We all know what you have. You played the gun, say, or Quaba. It's your friendly ass. We never, shall call him up. Let me go to them, the board, or do the sea. Any plan, the banner cutter. One in and shall be no she, and a banyan. Man is not what the chain is. And I must try. It's sharp. It's saying, you go see. It's a camera or Japan or Echo taxi. It's a madam and never want to pay your taxi. And I want man. Come at the can with you. I'm saying, imagine. Come at the can with you. I know the can. What's behind? Now, that's a woman. And I'm on who is it? Who is it? I'm going on. Who is it? The no one casa. Or if they're doing on casting again. Oh, what are you talking? And we're going to say women. That's the poor women will be. Now that's not buy. Or buying. And okay, let's say, what do you talk about? Now, Madame is Rama coin. Or say, what do you? Ebusiafo wei eye ama dore ni ya wafrim wei omame na ya nsem choni kwame agini boaten ene no ebo nkomo yi asem wei oho I'm privy to it. I have a lot of information. Abaya no mommy no very nice girl, very beautiful girl. Wa wo baako ote kwamo ejoso kwamo ehona momi no ote se udru adakoja ache nkwanta ekwan a ofa so esane de ko antoa no saa kwan ne so no mkuku awura ne toye ensuom ene wo mku awura ne toye na ohwe body no a mi amakohwe body no strategically sane awura ne da no odase ye bie na hem odase ne drose na moase nom ne ade no ya wrogu nchen ena na hwene eda ni sisi odase ohwe se ne oda no a ebia obi ne dai awura no according to info kire se oni obi pie enipa ono ni se awura we wo ye no kire se abusua mpene so e de masa akrach no se ye ya ye ka sei a lot of fingers are pointing on that particular guy akomni nchirimu se enya nwanwa se ono na wakoye awura no sa anya do ano emprempre ya ye ka sei entiye ya efri sampotamo hoba ene se krachi a woni se awura ne wo ye no odwane oye taxi driver enti de obie susu ene se eye boy no ene di se adwuma na kwasi suspect o hwe awura no a baby a woda no eye bia sesenka ebon emeni patie padamon de bi no mo kan se o hwe a substance bi gu ne ho ya e kire se enya nwanwa se be ye acid se be ya emon na ohwe ayi no kwase ne sekure apie kakra picture ni mu no manka se wi aso uwu a se ne wo be ye wuo no eno na eka ho enti se ne oye wu ye no ebi se no wa fe ne se sana wa ya oda ho na issue ne si dabe because na me lady no yes Valentine according to assembly member ne de no wo ka se Valentine ni lady ne yira ya abusua pe no na wotwe atwam na wotwe atwam na wotwe kroni akire enye vows de mu ba na wotwe kroni akire atwam oh the lady
she's very beautiful. I know the lady. Me ankasa mako apontiachi. Any sa lady no ehia pen. Enti bra omo kan ye na me ko see na me hwe photo na this lady I've seen her before. I've seen her before. And I'm said that ko kwa mukru ni mu name so. Say me hwiansam kakra. Cause see and somehow it is akwada no way. Akwada ne wo ho. Akwada no we o de muwie. You bring a lot of information. Akwala no ne maame any boy now one girl ne wo ye ne pie. And again koko wi. Akwala ne de obai. Boy ne nso de akwala no ebre obi ema nipa ne de akwala ne bre ne nananom. And a boy ne nananom pe omo ba e de free papa ne ho. Papa ne nso adwa. Yeah. That info no menya me te sa info ne say the oni ni pie ye no ono omo hwehwe na omo hu no okay we dwane okay we have a lot of nioma and say ebi abofono yes when it is coming is doing but our advisement me te hey akosua te hwe me ntimi scam fa hwe no se me ne twempna na akosua ho koye fa ma ye jealous empna twe enye investment ne sese wo be ma wo ye wo oba mu se wo ne twempna nti empna twe enye investment oba sese wo ye wo be ma mu your contract se me no twempna bio a that's all what you say me nkonkoye se ena me na mahwe akosua ma ne ho aye fe enti se opeo ompeo sese me ne ware employer your contract. What are you saying? Contract. Be 2 months contract. Be na mo sign. Na mo come baby. Yeah. I was for you mo hini afia ni answer contract na contract no. Awa boss mo twen MS na Yaw Asante man tem na nkra firi on mo battery secret bia. Oye ye adanse hu adwuma. Enipa bia bodo to tan. Owo na jei. Sebasta entry boss yakon na ye frɛ no. Na asam no abo amanfo pusabo munyenye ye kwa amaso ne ani asamre mane a ogina wode manfo a ho ampasua no eso me kire eye onumanyamfo po osu akwakoba nkomo e de afa asam no ho opani wote yanka o taka fam Asem Beba Dabi kase boso ni ye mo ha opani me joso yo na asam no esisan yo me da se eye enano pay abe no ngochimu ho ena minya akose yabo bitu o continent enti ma me ko police station se le ko bo mama ne mi do na opani no so a abranche ntini fie no so police station ho de no nyina akọ hwe ye kwe na no kre na president akọ odai ya yabo bitu ampa na mutietie mu no eye dan na ba ne sa no kwa de business no bi antimi enche se dia si bi sam che se asemi si ano pabe no ntia ne fa ho na momo no che se omoti se itu akasa na no mu fi se bi kra ka ke si bi ne chem na ne ko ba pa nti o ma jian se dan ko so na ifia e de ne yenhwe mu na ma me no AP na wo hu sa branch no da for ma muja e pan wo se tu na tu ya na sa branch nti na tu ne tu ya ara na ro wanya bi afie sen wanya afie diasa enson 37 years. About trying. Said you know, sit the hormone, no what the horse saying. Some of us say, be no need to be ham, so I bet me a casabia, our chromophobia, nebia, or moko to us, and as a same opportunity. Eh, quite not or die, and our chance I want pray into one will be on struggle. So I said, let dinosaur me a bit at home. If you any mono, Nancy Ban and him Cacrana. It will 20 years, there would say, when you be a prepare and never crano. Perform be kati brisa once or die yana we say emuja no e plan kakra na ya sa wo hwema wono a ba bia ono atie ono a ne dan mu na sa asem we siye ne dan ne fie no ye nto wo mfa ho na ye ho ye dan ba mienu ne fie ra no te de chi e no nso te na ni mu sei enti opie free ho no mo no a am sa mango bi se wo no ma ni mu ho na no we bi enti opie no se no baba junsu se na ayeden yo na oti ne dan no kra no nsha tare eno ane short boxer short na she no to pay fi dan ni mu no nanti ba nim kakra na sa de ni sie ye nya ne ntia se ni dwumadi a wodie ye se o mo okan mo abia o mo sisi adan e wo empatam ho do bia akoye liberal na akoye we se ma me ni ade no
Mubusa busa mu no wono obi was asase ho manso bi ana bi ono no ye chese me bi se mu chese adwuma wo ye ne se oba ha kra be afemu ani nti se obi si dan a no akwakoboa no e bi a construction work ya bi a bi kra na bi kra chese wo ye adwuma wo yi hopping Kofi Job kwan ya wo ye ne se no ye ko ye adwuma wo hopping nti onye obi a bi se mu no obi won tokwa ananta wantawa bi a Asem Beba Dabi. enti wo hwe etuo no he fan ene kan no egu ne he ebo den sabom kum ne lufu na sesa na ebo no sabom kum no osa ne tuo no gu ye e ba chwane na asam no se de wusi kan asem se anadwo da suamu ana se bia anopai na mumu kopie so ne ade busa mu no se edrum re bia se girlfriend se ne boyfriend se no so kra ti me de ha obi de ba mwanya ntie bi se obi kan bi bisa debi asem no sisi anopando nsia ne fe ya na sade kra chi ewi enye anwumrempo anopa ya nti omuto titu ne kan na efe sisi no zukwa ne gusu a ni to ekoso a ena omutitu ne enka o sha se na busuafo o hefa no ankasa kra no aware o mba mi bisa mu no mchese ne yire ewo edweso na ha oba no ba ebesa no di odene ba ne ba besra no enti ha na okọ nje mchese na ochi ni kra na ba ne ba no osan ko san ko edweso enti asini si ye no e fe oba no de no maaye ne fo ni abema baaye enti ni abema na ne ma me ba ko o se abante na ma me akasa de wa kwantu bo abuchira na chese ni omukra chese ma me no akope ya o ye ne nkata ba befa no nti ni nua no na ne maame na atena so de ko mochre bia na buse mu atietie mu asa bia krachi kura bia na bibi ha no enti ono akra kasa beti bia di no hu awu no buse mu no sa etesai sanke bia ono na bitini bo no ho de anke bia saraka tio no ebe se kasai ye hunu tio bia na ye hunu do bo ni tio ni de branch ne de so no ayi ku no ho de ene de megidi se MMCC if says en kona bo no tu anke tu no ebeda ho amanke akoto so ende se amu no wai e da so da ho da bi ba ye no ye ko share contact police no ko share ye no let us say a fair crime scene e mo so ba because some they expect no mo ba be share so mo ba be share ye bi o so mo bia wi na ye pega body no dey pro police came why the come out wai ni brede kian sa kunkum ya akoso e ho no ma na se bi tesi Asem no menti bi kra da second na ya bo obi to tu amate say obi abo bi to ye time wana ya da kwan mu ho na akromfo ha je no ya atlantic bob buba driver ni bi to ye no ano menti bi kra da me hu bi mpoda Because Mamusa Honorable Asem. Honorable Wadama, so wo share body emfoyini ye da manim ya. Krache no a yabontuo no. Pipante nkwa na hye no. Warɔ ne wo nyina. Wubusebuse ma ye de adea. And I'm saying, or every dan mu. Because the dan, o pay free dan mu one tell quite because the quite dan ye be at the ho. Then to pay free dan mu no. A babontin no ana sa de see enti enye ne dan mu po ne see but ni mu no a o pay ye no ana sa se ne see. Yesusu se e ya akromfo. There be it is ne dan no ya ne bed no that no a ye mfa na hwe ana bibia ni ho a do me police ni wura dem ko hwe ni pabo ni phone ni mobile phone kra no na da so na dem ho en oda ho sa no no dan hey etuo na ye ball no ne ma ne jonso ne ho sa no ei ewo ya mahumani so ade nana mo feeding wo Facebook me kra me nya hu picture ni bi ya de beto apart from say wo phone so no me nya hu say ndinka mo feed na nka ye hu say the picture na nkasa esitie honorable ya dase why yo my honorable Asem people antin ko an se no wow Charlie Areho wow because Oshe senior cratch in the ho now peepant no a black peepant black those on Facebook Munko Facebook sisia share Tech 102.9 FM Oshe black
pipant pipant no de ahomandam ni bia ena eye stretch one ni bia de ni sisi no a stretch no eno bia me can say akosia nim de me what I'm talking about intention ni bia ye de ade na ehyimu ya enya de hyem ni bia akosia akira akosi de yes stretch one on say ase no akwasi no me ho na be hu ne kane o da bi wo betime hu because said go see chira de said the team so dia betime hu asem ya asem fa she ya de be se the team so dia betime but I know what akosia betime akyere me said wo see chire mu we no na on shahwe topu socks wo anampa bu on shebi na odayaya etuo no egu ohwe baabi emoja yi ne bayi a ase no fum ho enye nwanwa se ne bum ko ne nufu so no sa na ona botire ho na etuo no egu ye na afei oda nafono enchem that's wadachia ni ti de pe na adachia na emom ne body na ankasa de edaya enchiai na ohwe pipant na kwasi odi security eye FSL people to ya ayefi one unse say yamfa ni say bibie nsia if say struggle bia ma enka ye ball no otoho team oma omo hwam yo Facebook ne so be hu action na me but we no ohwe people na one ayefi two efri ni kotodwa anim eba people no ne so no e honso ayefi ena ne mfi so what that say ya ni nifa so enchemu hono jata ba fato so am I aba ona receive nanka atiefo nhwe ade no capture me so obehu anka memie ma atiefo nhwe capture fa me nkwa me to so na atiefo nhwe ni say na ai atiefo say na ade ona oda hono krase no one da ho no ai on se wo hwe ne sre ne so no ona on se pipant ne ho na yefi ena ne mfi mu ho ne so no de mam nyinsi e ho nso ayefi enti enya nwanwa se there was a struggle I bet me abasa and send it you go no baby am so buko no so be new site wo hwe e ho be site I think say na one was a construction adwuma na oba ye oye kakra wo ho no if you any pay kudi bia nwanwa nyame man be obehwe na adwemfi bi e wo nipa nitrim fa ne ho na omode akwa ye ya rehosem nyame ne ye boafo akwala na wafiri mu no ne ba akwala aketoa one no ne pie ye na akwala no won fie sei 2 years ayi de no afi no okotre akwala ni sa antwa won body no ya interview akwala no sa akwala uhu de en won de obetumi aka de ohu ye me na me need 5 years na me di adanse ya wo police station nkoda de wo dada wo madwene se de yakora de ohu ye no eyire so pass wo beka okay enti won ne maame ko hen edi ne si Charlie the lady who dey stand farm to so one picture na on so picture head do ne na so kan oba se ma wa say we hu lady picture because I was say hu picture na ya de to so na hu because ye beka bia na wa say nya pictorial evidence ani ekuti Asem Beba Dabi na he am fan koto ani am fan to my o de am hwe kitu abi gani ni Dabi we dey oh a nice lady o na me ka Asem chiro me say I know the lady front and back bibi agina yie hwe ni maame maye mienu be ma ba ko oba wom na ewi ni maame sabe ote ni ba we wuo no sabe nke ya afent nyankopon na ti ni edomo e wokwa am ho no aboafo ne so maame ni mu enka maame no nke ya afent obefa ni tiri ne baba ko pe a obe wa ma no no hade nana lady ni wu ya no me say Charlie nipa mobo me biography me show bio na me raho mama ma show bio show bio na in fact at the passage pa ba nipa o form said den kura wu a adwo the 2 year wo hu ye adwo flat ebedwo adwo na ahweni egu ge na se na efe pa ma hwe
akra no obi a wa pro so de otimi ya ahweniam na sa di wa pro no da ho wonya bibia ahwesa ahweniam mo mo nkapsa na menhwe no ayo why ora mame jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ntentem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa mekre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afro de wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na Heba shop bi amusu no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratu yimu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system abusumi pinyi obia enyare de ti asemedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afi kra na ebeye onwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esne bibia ebusua watanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade foforo enti me ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni fiedum ka ho e pharmacies chemical herbal shops at phone for 0542 778572 and 0549297463 Hepa Plus mixer e ma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejede nkrato yi mu age atum se eye hey brasa me ade asem sesia de me hu obi oyade a wo pa bibidru enam a metre ne so nkopachi number 1 Dr. Fokuo ho me brabo age yade no ni nyina ko enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board on diabetes ulcer koko se ni hu ato no afri ye na betem Dr. Fokuo wo be ko nam na bisa me abusiafo Dr. Fokuo wa bene obi age na tum obi aso yade obi asne duro nam se yare hu ti hepatitis B or brain asintentem kra awo malaria busuani nyina gonorrhea white and syphilis nyina Dr. Fokuo ye ho adwuma se de enwanwa kra ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema sem a obaya de bia ma ukuru no nko ba foforo bia ho da wo yire no so nko bema foforo bia ho da e bibiduro kan no de ye enya juju Dr. Fokuo waduro bi ye fra no bema mu bema afa se oba owo ntentem no pese otetena wo mu a wo ho bibiduro pa kuma se Dr. Fokuo peti number 1 usin kwanta so hwa wa said that okay sin kwanta so hwa edo ba ya sabia ho sawo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199 eno asio ogonya wa yali Hey, Unyam, oh, Kawi, you feel it smooth. Kawi, fuel am the Guman Gold Super XP Run 95. I have one additives, Papa B. Gold Super XP Run 95. And there's an Bobedium. Debut Gold Super XP Run 95 on a higher grade fuel. Now, so no bonnie no more fuel near Pepe. How much should I and send you and rent them until Bomo Siska and a Sansu who engine no ye Phoebe frame cannon was also into when you know. Ne bone normal for ne pepe Go Super XP Run 95 for there and who here said driver bia beka so wo tresika extra bia kwaje hydrate fuel goal ya yeni nyina Goil good energy hey mira enti akwaya wuti ugodi na say oh 2 weeks ago na netina wotwe menu pe na agbebe fever dra wasoade konkon ano no agbebe fever me belodu bi kra ka ho a me du ho no mu a me ni malaria eni twaka bia ma yeso so jani a wo kwa akon no ba fu akode preko agbebe fever so de eni akode akese pa malaria bia yi ni ti pe na di ni sungu hey madam fu mi mra na wase ww yenimu ane yenimu agbebe fever me ndetimi ye na Ghana ha so de Krobea
obie no ye malaria free enti se metu kwan a na maboa mo preko me fa agbebe fever e me bag ma sakra na mafatade a mehye na se wodi ni nyina ekro no yen ya ka fie nso oh sa hade krom hade de ne afamasi chemical herbal shops na abu anu nso gum kama atituru kra ne agbebe herbal center oh so utuom last stop ana afre 020-8130-790 and 024-6595-256 agbebe fever malaria sin ho odina o mefresi apemfo abate wo mo manufo ene nkoda wo nimfie du mienu e de won ka ho e wo se wodi etwidi mu hwehwehu ka ho ansa na wagye ayarehwe sene oman no etwidi ayaresa hwehwe tie FDA ahwehwe saa ejedie nkrato yi mu agye atomu se eye abapamo wo mu di nukure o online shop no ade enema na wo ye order no o mu say ready she wo de abefie wow susumpo na meto ede ma wo mu fa mo musu o se online shop a wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida agye abapamo wo de no so akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no tie wa na se trafie ma ye ni dwamre se ye ntade mpaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059-1214-135 ana 059-1214-137 website www.abapamall.com Abapamall so convenient so convenient Ataki ene yati dene ni nyanse mua yariye kwankro adan ko danna esem komu amochim ho enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nem yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wahemre bama utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house se opese oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode se odo hawo ene kodada nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebe saw yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Manager, good morning. Good morning. Na kame no ba be susu asem bi ho. Se me doctor wo hwe me wan homa so yi. Kan be ka cho sef a wife ko ho. Doctor ben. Doctor Bosomtwe Jesse. Hey, one no him wife no o. Hwe, ye chiri ye nyina no. Bosomtwe Jesse na asom yiri mema hu ni se. Ene ma asiase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni agye sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a, enki asie me dadada. Ono de wa ya bibiduro ni abrofuduro nyina o. Atiefo so obi huna ma ne wa yade mu a. Sa ya wa yiri wunua wo sore ba. Ana wadamfo ya ne ntem na fa no koma doctor Bosomtwe Jesse. I was Spark Healthcare. Aha, I didn't want no. Spark Healthcare. Wana wa yare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wo brebu mu yare wa ahodo nyina. Wo diabetes adropa. Wana so kwabubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. O Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Onipa sa pressure gina soro na mafomo a. Spark Healthcare. O Spark be ba form 10. Sa ofiri odiom o kwan ma so a. Wonsa benkum so. Wotsana na okọ bridge no so. The number is 0241641415 and 0503440286. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enanso biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba kun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kasa me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni fie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se o time heba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dodo na mu a obenya bi ato. Fre 0244 4176
669 kayo set time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwe adwadie nkrato yi mo agi atomo se eye OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Almost for DNA. O wa kire me. Ese minto meswa, meko meswa. Konko baako. Na minto etudro, enu ya ne ya chechire. Enso baako. Ena etuaboba mienu akoko tuntum. Ensansono apetesi akotoa, snap akotoa. Na memfa sika 100 cedis entuso. Etuaboba no, ono ne de baako. O de be dai. Me koto, me de ko suma so akoto. Ena ne ma Kwame Michael ne ne nuamo so de baako. Owu abusua ye na ye, abusua so de baako. Etuaboba ne ya miensa. Oso di tuaboba ne ko suma so akoye dai. Chire bi mu. Dia me de kwan ne se me ko bonu dua me ko tutuyo no because omo de kan dia me bia me de ne ko no ya ma me less de da. Ese me botom. Ede ma me ache me na ache ne chese sisi wa ye me normal one enemy in the world. Papaya maya kwa we pa me ye me rana de odi atua me kan ho. Le pese mi hunu se tuaboba miensa we. Wo se hwan dia ba ko hwan dia ba. Johnson the man with the Graf Johnson dia ba ko so for the man with the Graf Johnson World Commission ko ye na ye ne dia ba ko. Ne ma no kwa me na ye pani. Kwa me Michael ne die ni. Na we so na busua dia ba ko. Na se so for the obondie nya no. Weyana. We need powers. Snap on so the bed day. Snap ye kwa egunsa. Egunsa kanchi. Ade a ode ye ona show pa ho. Me say sia wona me number one enemy. Ne ho ye me hu chen COVID-19. Aja. Wasana bebio. Buena jawa sui buenio. Wabra buemo. Nyami. Nasi musubi na kaya mi nyami beye fi musuyi mo. Wasana bebio. Buena jawa sui buenio. Wasana bebio. Wasana bebio. Asem Beba Dabi. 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 Asem Nyami. Wayne ya chawo. Akinkawe ya chawo. Eradie brana beken. Asem Beba Dabi. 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 Asem Oba kwa mi abon kwa bo wo within the ewa wenya me munya ko so bo adia woni e Asem Beba Dabi. wo kunkuni cheri ya ko kuma Asem Beba Dabi. kwa mi asasu Asem Beba Dabi. ogumi nyame no bra yesu kom Asem Oba wenya me nyame enya wa mi amen amonso mo we nyame e uto nsuo na bo awia wacha so nyame woni ma epem ye eja do no epem o e dasibre ye papa do no epem o e ane nyanko poni e woni ma epem o ye eja do no epem o e dasibre ane nyame o ya die ye wradie wacha so nyame e woni ma epem o oduma kuma nyame wo sa yeye okay ayeye nkan wodin asafo awurade eye wadom wadoye wahumobro ene wo penti ena awiei yeda so tiase se awiei ya wonkwa na tachere madabodwem emoja edi yemu afurusania na enye ya ho fentia enye ye nimdie bintia enye sabe ahodin bi ekuta ye ntia nemmum na ye wo awurade wadomuntia awiei yeda wase
sɛ wama wadom ayɛ kɛse ɛwɔ yɛn so awia yi adɔfoɔ yɛkyeakyea yɛn ho yɛma yɛn ho ha de ba 102.9 FM so aha ɛyɛ Otech FM so awia bre mu dwumadi a yɛdie yɛyɛ live ɛwɔ Facebook ne so okɔ YouTube ne nso so a yɛyɛ live wɔ so ne nyinaa wobɛhwehwɛ Otech 102.9 FM na mmom a mo wɔ Facebook ne deɛ ɛyɛ a mo nhyɛ ɛno yɛ madesrɛdeɛ mo nhyɛ sɛ mo hyɛ a ɛno bɛboa ɛma mo nuanom a wɔnom ɛwɔ mmeayɛ hodoɔ ɛnso anya adesua ɛne adekyerɛ dwumadie no bi no wɔnom ahwɛ no wɔnom atie na aboa ɛma daa ne daa no wɔnom abrabɔ atumi ayɛ krabɛhwɛ dwumadie yi wo deɛ sɛ wohyɛ a ɛyɛ #Asem Beba Dabi na wahyɛ ma wo nuanom nhwɛ bi na bɛboa wɔnom paa afei yɛ akɔmɛnte ma wo kɔmɛnte mmra ɛwɔ yɛn live streaming nase sɛ yɛ Facebook o sɛ yɛ YouTube o fama yɛn na yɛn kenkan wo comment no ɛwɔ afidie so mfama wo afei saa brɛ koro na amuo no ɛyɛ abɔmmɔden asɛ wobɛ like yɛn live video no ɛkɔ soɔ no na wo follow yɛn page no a wa follow wa like page no ɛno aboa ma daa ne daa se yɛhyɛ dwumadie no ase a ɛbɛma wo notification na woahunu deɛ ɛkɔ so ɛne deɛ ɛba awie wokɔ yɛn Facebook ne so a yɛwɔ owusu banahene ɛwɔ live streaming ne so ɛna wɔsɛ na yɛ Krobea Asante awiemia no wase ɛyɛ another fresh week ɛyɛ another fresh month asedanka awurade nyankropɔn oba Yabnash Pharmacy ɛne ne mpɔtɛmo a awie managers ne nyinaa wɔ ha na yɛn nyinaa ne aka bom ɛna yɛhwɛ show no live yɛwɔ Antonio Pɔn yɛwɔ Argentina ɛna wɔkyɛ sɛ na yɛ Krobea Asante yɛn nso yɛwɔ line ne so ɛwɔ Facebook ne so awie yɛ asedanka awurade nyankropɔn sɛ ɔde yakɔ na ɔde yɛ neaba ɛyɛ na wɔtwe foforom ɛna akora Krobea yɛasɛ awura mu yi asedanka ne din ɛne mpɛmpɛnso a ɔde yɛn aba abɛduru ma yɛma everybody obi a ɔtie yɛn biara a blessed new month yɛda ase Paul Banier Frimpon Valentine ɔwɔ ahoma ne so ɛna ɔsɛ yes nana yɛ Krobea Asante nneɛma hodoɔ a ɛkɔ so yi ne nyinaa kyerɛ sɛ ewiase na yɛduru mu no ɛyɛ de abɔdam yɛwɔ Arafat phobia ɛwɔ yɛn Facebook ne so na ɔsɛ yes akora Krobea yɛ enjoy your life oba Tema New Town a me nso me ne mapamfo ya bɔ ade mu abiebiem ɛna yɛhwɛ show no ɛnso ɛwɔ ɛyɛ Facebook ne so yesu dia ɛnso wɔ ahoma ne so ɛna wɔkyerɛ sɛ yes ɛyɛ another fresh week ɛna ɛsan yɛ another fresh month nana yɛ Krobea Asante in fact ɛmudwumadie yɛni gye ho oba sɛhwi proso ahemfie a akora yɛn nyinaa yɛ wɔ ha na yɛhwɛ show no live yɛda mo ase yɛwɔ Mustafa Sayid ɛnso ɛwɔ ahoma ne so ɛna ɔsɛ happy new month akora Krobea ɔno wabɛdwafoɔ ɛna wie wei yɛ the Monday's edition of Asem Beba Dabi nyankopɔn nhyira mo ɛne daa ne daa the most educative program a ɛyɛ a mo de ba bɛsom me maame ne me papa nana ɔmo mfa mu dwumadie ni agorɔ yɛda wɔne ase Abdul Foso Malik Mufti ɛnso ɛwɔ manso abɔre ɛna ɔsɛ akora wie yi ma yɛmmɔ mo nso maba so yɛda alase ɛne mpɛmpɛnso ɔde aba abɛduru yi nyankopɔn nhyira mo yɛwɔ Dongiri Gideon ɔno wɔ waa Upper West ɛna ɔsɛ akora me nso me wɔ line ne so Asem Beba Dabi show no nana Krobea me nso me mfa mu ni agorɔ okay ampɔfo akɔ aba yɛ ni Krobea ompom te sɛ oh ɛyɛ me dey free yɛn very good send the first day of new month no yeah say you wɔ bɛne mbosome no sɛ March no March no ne de di kan ɛyɛ pa March so da na yɛ dapa March nsɛm wom nsɛm wɔ March mu but then kakra no oh ɛde bɛkɔ bibia bɛ fine yeah sure over the weekends no na yɛnenam Western North oh yes I will cry say in fact ma yɛn kan fan kyerɛ yɛn nuanom ɛwɔ Western North sɛ ɛhɔ de no smart na ɔba de ɔmo nhyɛ ona na yɛ no smart ɛme kɔ sɛ hwiasa nwene so over the weekend so sɛ Dr. Dawood ya yɛ nedi yɛn dwuma yi ne maame firim kramofoɔ nso deɛ ɔmo yie yɛ simple yeah ɔmo yɛ adowa no yɛ twatoɔ na ano kwasi ada yi enti yɛkɔduru sɛ hwia anadwo okay sɛ jata bankɔ hɔ da ɔkatakyie firi fa nso kɔ bi oh good oh reverend ɔno nso nkɔ hɔ da okay enti na me nam di delegation ne nam oh it was sɛmi deɛ hɔ deɛ ɛyɛ makyi yadeɛ ni nti na ama wɛrɛ nkɔ ɔmo ahu hwee no ɔmo ahu bi
say ade ni ntimi nkɔ ba bia na wo kɔ. Da bi ntimi nkɔ. Se base bebre wo ho. Na me ka say ade ni ntimi mfo mo nkɔ. Enti awie Dr. Dawood nso yama yakɔ. Na enadwumadi a ye die ye de nsam nam. Okay. Ensam ni bi wo hɔ a. Ye. Odwene ho a ya wonte ase. Enna kakra nie. Enna ababaawa 21 year old. Why fro? Ofri fie. Wapie. Ewura ni free fie no. Abusua ehwe animu. So beba. Se ewura ni beba fie. Fe Krobea nani age nani akoka. Wa mafie. Oh nani akoka. Afei die yenkote a. Ewura na wuda nkwanche. Ewuo no a ewura na wuo no. Sebe oda ho ne yabɔ ne kwatere kwa. Oh radie. Onshape. Asem we binu mo ka ene se dabre yatune ba. Ebi nso se dabre yatwa ne techere mako. Enti na yem pese ye beje yesi edi. Enti ena no pay. Ahomachi ko. Ene ye te aposo hwe so. Se ye ya ye ka sei. Baby asem ni si ye. Se wo kwadwe so a. Adakoja achi nkwanta. Ekwane a ekwada koja achi kokopie antoa no. Ye fre baby bawro. Yo ya. Sa bawro ho. Ensuo bi nchen. Ena onum wadi ewura na wu. Esu apna. Na ewura no ohwe no asane ye wote no. Opro. Ewura no obi ma. Sebe bipa. Enye ensuo ho a enka wan hwe yanko mbeka se ye mo amna wo ho anka no. Because ade na aye no aye bibie wo ho. Okay. Se ye ka say apostle e wo line so. Field marshal awie ma ha. Ejo so akra. Very good. Empremprem ehefa na agina na ye ka say. Nana empremprem de mo wo ejo so kwamo e na me na wudi nkomo empremprem. Okay. Ahomache na utisi so. Besi sabre yi akoduru ho sasem we yi a ye tete se awura 21 years. We pie wa ama yakohu se wawu ya yesi a ekoso ne se yatune baako ebi se yatwa ntachirema wa wadi wani krotua wisi akwa akosane yomam edie no akohwehwemu hunu edie ne ba ya abofra 21 years we free we aposo yo akwa medase yentia Asem Beba Dabi etiefo nyina nso bio ebo anopa nonum na me free fie nti me de mani kire antoa edikan amane bone ba se e antoa nti me ba no me kokosi estate dancing a wo mu a kokosi Kenya tia brem iduro na me fa kokosi antoa me duro antoa no mu kyem se enya antoa krom na emom no eye antoa kwan so di free antoa e babawro ti krom no omo onim antoa pa no uduro antoa police station wa e kwan bi da ho no mu a yegusu saa be si bawro eni ti krom saa kwan ko na otimi di be si adakwaja ache ejo so kwantempo no nti mesafa ka ebo anan sa ba ho ana me ba beduru ye no sabi amanebo ni eba ye no eye sa na tie ababa wo bi a ye frɛ no Dorin Ajiman onye mfinhyia eduonu kro na edin adodo na ede frɛ no e ofie eye momi ena no bosumi aba be se twemu koi February ye twemu ya ne bi mususu se eye 14 February na ye Valentine Day no na emu ye ba ya ye be tietie mu no omu kyese eye 19 February ena na efiada ena opie free efie na ni nyina ne se one krati bi ehehya won kakra enti krati no e bai se oba be fa no na wakwakoto aduane ama no ewo aponti achi ona wonim jo so ye pa no na menim se aponti achi so ye bia bia duru fiada ye ta koye ye ta kudi wo won kakra ebra ne ye wo ifidada mu no enti krati no etu ka ba be fa abaya ye fa no momi ed ne ko aponti achi ndo so mutuo na omudidi no na momi enya akọ onya akọ no ena wode sọre ye wode sọre no hu momi bio ebesi enura da omukoko hu se na mu eda eye bawro ene amtoa kwantempo so ensuo na che eda saa kronu mienu entem na yakọ abusia no kọ ye no na ma ababawa no awu eda ensuo no enten na amanebo no eba esa kire mu se abaya ni pie no na nya ono nko na eko oni abante ni pie o baketo a enya oni krati a oni ne twimpen ena wo no okay ne baketo no oye bema o 2 years a o konfinja miensa oni ne baketo no ena epie nti eba asa no
na omu pe akwere ti akwan omu hu no omu pe maame no so ti akwan omu hu no efi se ababa ne maame no temu se kratch ne ba so oba be fa no ebo na de no nkono na ne ba no emaaye nti wosi so etini kwamu kromu ha ne adakwaji ati kromu ade tese ofa bo ne bo etini bia wan hu ne ba no ene ne nana no enti onkokobo apolice farmer ne ema police force kire mu se say no be kan dia wo so entimi ntan enye hwe han Ghana ha we ni bia se we ensentrefo so edimu akotini ye panto mo so mfa nko to radio stations ahodo wa Asante mantem hanim na omunya announcement tani e be ya the Doreen ene ne ba no ese baabi ana krati bi dam mpo a wote amanebo no a obi hu se na busuafo penetra kon obetimi abafie abusuane de police sponsor no eye oyo etu ho anamo omu atwen mu a mu twen tani e be ya Doreen ene ne baketu a woni mfintia mienu ebeba fie ena nada amanebo eba say Doreen ni nuaba enya akọ Afrikatia obefa Doreen ne ba mfa krat na ba no ma epie 19 February no so do mo kwa ntechi kwa akọ aduane a wo madie no ho se on kan say Doreen abusuafo say Doreen say no kan nti ababa no se na ya anadudu mienu nti oda na obo Doreen di na ama ne dem wa bidu so nti no okate call no when tie etwas ni bi na ofefe busuafo nti no mu di ho abobo a atre eno musa frɛ number no omu frɛ number na nkɔ nti emu obi no musa nya class no etre sɛ Doreen eda baabi nwuram baabi nti omu nkɔ fa no omu kɔ baabi odi ka atre ye no omu kɔ na enye kɔ a nti ebusia no esa ebaaye na musa frɛ class na otu ka ebe fa Doreen ne ba sɛ odomu kɔ apɔnche ye na mpena no nti omu frɛ de no che omu sɛ omu fo mani kyerɛ se de omu kɔ antoa omu fa ti krom kwan so nsu bu okwan mu hɔ omu bedro na Doreen eda hɔ ampani ampa Doreen nua bɛ ma ne abusua no bɔ anan omu kɔ ye no na ababaawa no otina nanom ɛwɔ ensiedo na na Krobea de tienie ɛba ye no sɛ ne udi ka kyerɛ mu amso de beto so yi anopani akɔ ye de ni di ka kɔ hwɛ emu no ansa na ye ba abusua fie ha. Okay, Tobo Apostle Tobo adofo ni adehia mutie sa story we ya ye wa owo akukoduro mesrew mark the word, the underlined word is wa owo akukoduro ko Facebook ko YouTube so say ya na ko search Otek 102.9 FM first place video ya Apostle etomane ye roll the video jataba. Okay, enti the Apostle ko ho okohunu yeni Apostle to aso kirekirem video ni rolli na medase bibi ka ko scene ho dia ya abaya no eti na nanom wonsie do no. Okay, say dia ye hunu ne se what start ye free ekwan so na wu video sa kwantempo we ye kwantempo be ya na be dia me se mi video no se me di mani mi free antoa ene eba be na ko bawro ni tikuro enti sa kwan no baby na me ni tre no me ko bawro. Okay, twaso enti ye kukudu sin ho no na ye hu se ampa obi ewuda ho na ye bo pray no na Krobea anopai me wura ho be hu papa pitia no papa bem dadre ejane ko ani so ko ntimi nkan ma no ye kokko se de ni pada ho na ye ya bona daja ya wuro ne pant ene ne under se o ne and go baby no so da like to bi ase Apostle Tobo se mahu emfonyini bia enti nipa na da ho a wahia yetum saa no na nipa na da ho no mo yetum saa no ne namu abie ana sesei na sɛdeɛ na osia da ho no ya baba ne nam poli ya baba ne nam sɛdeɛ mpre biasa oba ana sɛ bema eba be fa oba na obebutu so no taa na abaya no ɛda hɔ toaso yo enti o hwɛ sɛdeɛ efodini no esike bo pin hɔ no abaya no ahyase pro na ne pro ni mu no o hwɛ efiri ne moma so eba be si ne nase ana sɛ firi ne timi so ba be si ne nase a no abie ɛna ne se no ehu ne sɛ etete ho but enini nyina na to emis enkai no so atutu enti efiri ne yemu ba no so no ne yemu no so asase pro
ɛna ne naso so na ha mu so no sɛ bi kan kyerɛ mu no ya run ne mu aseɛ ne pant ɛne ne under a no so gu baabi pant no ɛna gu hɔ no ɛyɛ yehu black ɛna yehu as a blue baako emu deɛ na yɛ pant ɛna deɛ na yɛ deɛ black no ɛyɛ ne underwear ɔsɛ ɛma no ayɛ no ɔmu taapɛ underwear paa ayi underwear black ɔmu taapɛ paa ɛna blue no so ɛyɛ ne pant ankasa a wɔhyɛ ansa na wɔhyɛ under no so agu so nti na kyɛ sɛ akɔyɛ nneɛma mmienu ɔhyɛ dross yɛ ankasa ɛno ne blue na egu nkyɛn no ɛna black one no ɛyɛ ne underwear ɛno nso na egu blue ne nkyɛn no sɛni egu hɔ yi saa na egu hɔ toa so saa na egu hɔ nti wohyɛ ne yam nso a ne yam no asase ɛporɔ na yɛ aso no nso no na ahwenneɛ egu n'ase nyinaa na Krobea wotumi hu sɛ ahwenneɛ no egu n'ase a ɛno deɛ ɛho ɛnyɛ hwee na woduru kwan mu hɔ no anɔpa no kɔduru hɔ no deɛ na awia nya mmɔɔ nti no wonkenka biaa sɛ biribi ɛɛkɔ so wɔ hɔ na yɛgyina hɔ bɛyɛ dɔnso mmiɛnsa akyi na metietie deɛ nkɔɔfoɔ ɔmo mu ba hɔ ɛbɛka na yɛde aka yɛn nsɛm sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma nhwehwɛmu nso atumi akɔ so na ɛbɔɔ nɔnkron ɛba no nondu no ɛna yɛtee sɛ adeɛ no ɛbɔn wɔn ankasa na wohwɛ baabi abaayɛ no da no a lifepo ase ɛna ɔda lifepo no ase nkyɛn pɛɛ wɔn a wɔkɔkɔ yam no ne baabi a nsuo da no wɔtwi wɔ ni hyɛ lifepo no akyi a wohu nwura hɔ na nwura no a wɔn nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɛhɔ nyinaa ɛyɛ nsuo ɛyɛ nsuo bi nkyɛn ɛna ababaa wɔn nipa bɔnefoɔ bi akɔ akɔdi n'awu a ɔda hɔ mu mprempren a ne wo ɛkasa yi na yɛkɔkɔduru asɛm na yɛkɔkɔduru hɔ no ɛtiefo mfa na Krobea yɛkɔkɔduru hɔ no wɔn a wɔfiri baworo tipuro antoa ne paamo agyapɔde ase ɛba sin hɔ no ebinom asɛm a wɔn kan ne sɛ ababaawa no man baako kyerɛ sɛ ɔkɔkɔhu mesini bi ɛwɔ baworo na mesini no ɔmfa ne din anto dwa mesini no kyerɛ sɛ ɛyɛ 19th no ohun sɛ ababaawa bi ne krakye bi gyina taxi ho wɔ beaeɛ a na yɛgyina beaeɛ a yɛkɔkum abaya no toeɛ no a na ɔne ne ɛyiyie that time na ɔno nso akɔ site a ɔbɛgyina kwan ho a ɔpɛ kaa kɔ ɛbɛyɛ anwummerɛ na onum ɛrekɔ no nti yie no ɛkɔ so na ano ɔbɔpene wɔ mu sɛ krakye na ɛdɛ na ɛkɔ so a ɛna ɔso ɔnkɔ no obi amfrɛ ne ha nti ɔno nso obi ne girlfriend asɛm deɛ ɔkɔ akɔpɛ di wɔ mu na ɔdan n'ani kɔɔyɛ ɛfansi okokɔduru kurom no ɛna ohun sɛ taxi no a ne si hɔ no agyina n'ani ɛde speed ababɛsena atwa mu kɔ na ɛbɛsɛ twa mu no abaayewa na ogyina no de wɔn hu no na mmom na yɛ akwadaa ketewa a ɔka bɛrima no ho a na ɔka abaayewa no ne bɛrima no ho mu yɛ mmiɛnsa a yɛ abaayewa ne ba no ɛna na ɛte taxi no nti na agyina ama so sɛ taxi driver no etumi akɔ akɔyɛ ababaawa no awu saa. okay ɛyɛ apɔsɔ sanpɔsɔ enipa no a ɔno yɛ obi a okohu girl no ɛne boy no sɛ wɔn mu gyina taxi ne ho ɛwɔ kwan ne ho ɔno na ɛbɛka asa asɛm wei ɛna ɔse mepɛ sɛ mepeke some points bi yɛ adeɛ ɛna ɔse hu sɛ saa taxi ne de top speed aba abɛtwa mu a wɔahunu girl no na mmom akwadaa ketewa no ɛna na ɛte taxi ne mmɛboa saa akwadaa ketewa no ɔno na ɛyɛ abaayewa mɔmii no ne ba no Krobea nti na ɔno na sɛm a ɔka ne sɛ sɛ abusua no nim taxi driver bi a ɔmo mpenetra kwan no mu nso na no hu sɛ abaayewa no na mfoni na abaayewa na abaayewa no tiate otwaeɛ no ɔmo de tɛ no ɔtɛ sɛ ɛyɛ abaayewa wɔ ya na abusua no nim abaayewa no sɛ ɔne taxi driver bi ɛwɔ ayɔnkofa bi a ɔmo mpenetra kwan na ɔmo polisifoɔ ɛntene ntoto na no fi sɛ ohun sɛ biribi kɔ so wɔ saa beaeɛ no na ɔno deɛ ɛnam sɛ na ɔkɔ site a wapɔn a wɔpɛ kaa kɔ fie nti no na agyina nkyɛn nkɔ so sɛ aberanteɛ no anaasɛ awudisɛm bi bɛtumi akɔ so ɛwɔ saa berɛ no ɛne sɛ ɔbɔpene a yɛpam no a ɔde n'ani wuo ɛsen kɔ ne fie no okay deɛ mɛbusa wo no yi ma no mepɛ sɛ meyɛ adeɛ bi ntia atiefoɔ a mosan wɔ Facebook ne YouTube ne so ababaawa Doreen Agyeman aka Momi ya wafiri mu no ɛberɛ a wɔte ase ne mfo nyina wotwa ayɛ bi ni sɛ ɔhwɛ abaayaa na oh yeah, very beautiful girl. Sa picture we September 20th last year and we try sa picture we.
na waye ne ti na ohwe awura ne mfonyini a eda TV ne so sese ya na oya abaya de ho fe pa eba shape a owo shape ene ba face a owo face enti sa kwada na otika anim no ono na aposo one ne bo nkomo no ana akoda na mini di nkomo no akora no 2 years okay aye gina so atiefo mumma yentie akwara ketewa no a aposo ene ne kasa ye ne sa akwara wei na oka ne maame ho plus sa bema no a oye ne mpena na obefa girl no ene ne ba no se ono mo kwa akodidi on that fateful 19th February 2021 akwara no eye girl ne ba mumma yentie akwara no na no asem Mama way. Mama. Asem Beba Dabi. Oh way. Mami mama. So kasa mommy. Mommy way. No. And papa aja for room. Oh no papa e dey. Aja for room. Oh no papa dey for room. E dey na papa dey no. And papa aja for room. Oh papa ye mommy dey. Obono. No say any day. Ojane. Obunu we wo ye ne den. Ojane. Obunu we o de na tishire no. Oda homa. Odi ahoma na tishire momi. Na wo ye ne den. Ojane. Na ma padwane ye. Asem Beba Dabi. We ye akwala ketewa eye momi no eba ena yade ne boss ankomo we ya aposo ne kasa na ode sa asem we todwa okay na akwala no sa aposo na wote krache ne ka animu a eye de na akwala no beka abusua ne nsa na mom abaya na mabie mo na me da sepa se obisa sa asem we e ba beduru abusua fie ne ababa wa watina na no mo nse do maame na nakua ebo enkomo ema wochemu se ansa na ne nana no obeka ne nsa no kati no a obefa ne ba ne pie yesusu se onna kodi momi ewu no ede ne ba no na ba no ma no ekokugya ne madam se ne madam eni akoda no nti madam no so di akoda no busa se no ma me wei na se eni akoda no mfa ne nkonkomo onana nti na eni me bigu taxi ni mu a madam busa se na eni me fa odi kwa komo obi ama na asi ama no nti se no madam o tre ne ba de onim ye asi nti a yedim fa no ankasa de akora no be firi se de bia no maame no ene be akora no eba madam no ensem na wonu so atumi akyere no ade ena madam no so bo atire ede ne bre ebusua no enti eye momi ne madam ena sa momi ne mpena ede akwala ne kokoja madam no na madam ne de akwala ne bre abusua no sanity na Krobea akwa iwa busa se madam no bra enipa no de akwala ne bre no busa se na ne maame we ya akwada no aba bedi ono sa ba ma ne nkyɛn na mo ensem fro bi a watire bia nsɛsie me abusua fie akwada ne maame momi maame ɛyɛ na nakua ɔwɔ ha ene ne betwitwe nkomo ne abusa ne se ɛkwan be ɔfa so a wɔte asɛm no na esase mpukura sɛyi na ɔmo no bitumi ase trotro do akyɛ ama ehunu no kura pa potia ɛwɔ asɛm ni mu maame me ma wakwa baba asɛm Beba Dabi so eza eba ne sɛyi ya ehunu ya me bra bɛn ɛna oberi just ɛde akyɛ woni ɛna sɛ momi ofifie brebɛn na eba no sɛ mote ne sɛyi ofifie bɛ 7 abɛn efiada last week na eno office so wota no la mawe eno anu no oni we ni nyina ne bom koe ese o wemu no that is person eso if a corner eko ni me hu ni pa no enim sei etie de te ma mi hu se ipa da sene din konze e ko tie na no asem of face oni mommy edidi ena onya akọ na free kwa kujasi ona na me bat
Mr. Kwaku Jason car coming. Kojo Jason. Was one mommy, ADD. Enna. Mommy Yako. Upon Chieti. And she one more now. Enna, call back. Call by me by no side. And oh, tia. Let it order nothing. And I can't walk blind. So I won't me be. Now, open them. No one yako. Yes, now. Who ya day? All last sinip and who shall be all. Now, shiny ass or qua walk. Or ever walk. It is, yea, who say, your kind of boy. It's one of the kind coins. Leave me a back, I say. Una odi akola ne call you. O ma meji na odi ba. To refer first o asmesi wo o benten wa. Ye dey ntimi en kan. So una odi ne call ye. Na o benten ni asmesi di. E ni mo bia. Ajo. If akra ne ble ne ma. Te do pass ntamne sa on kan ko wo. Na odi ko hyewe. Na odi o ma de so. Wo mo so ba be yi wo ma. Afero una o puta tense mo sa. Ota aduane akoma bla bia oni ne jijisu enso me yehu the reason etinanyu me ahwate na me bla be ako o start oba baby o te kwa na kwa eno kon from say ma meda na kwa kojo jasi abas afemi akata me say men ka se mommy abusia for say ye and what say e hu be chain na dem why the one phone for cutting when see there to us of friends one fa akopembra ni ene yen hwehwe mai fa na ta ko jojes e be hunu o fen phone the one on why they afraid me black man say mommy yanko baby say ewo o sin stu obi hu e fian to eba ena adom for koy o mo koya o ma show nyina ya hu eno o mo first ye hu baby akra wodo eno no access woda dia say eno mo koy na ye no kre tatema ko esi ebra omu bra adum poko ya won shaya o ma huna o sa etrese a say ne bra ye hu baby a o ka ye hu no eno say enya mon ko bia say eno say the nsuo bi hu ena akora ne de eda ss nsuo baby ko ewo ne kan ena se bawro e wono e ban nsuo bi da ena o mo sa tuka na pam o mo ko na akora no da wa ebra obanu epie no woni wonana ne koy woni na ne koy ni page me ba mi sia woni ne ba ewo information ya eno mu mienu nyina e besi so mu ba bia no eno asema me koto samira mana na ajim amda ubida ni wona eba na den 120 people na se wo san ya eho nyina wache nti ebra mo kam ba na mu hu na kira kan na mo na no so we na akola no black na koja kwa ni madam ewo ekwan bi hu ye wura masa san ni wura mu and for the time madam no eba ena madam no ye epie et madam ni pie en kojo jasi no edini ja wadini ja madam say sha kwai ma me wai na me ba eti say wadi akwa to kai mu anti akwa ni su no en madam no
experience so baby aka what is see it will be by and was the share akwai mama na eba wa mi sasa ne mama enso wo he afede meba no ebesi enwumre ana jo best no connect request no ni we hu na tita kwan bi wa me bi sasa akwa na we o ma me so wa mfene bi se anyere hu akola na ma madam no o so on the we hu akwa na ma ena de chin Saturday na me ko adwuma ena madam ne de akola ne baaye o de ne baaye ene wo chirem se kwa ku desinu kwa jo desinu na dino ebrem na me sumi ni pa to se wo ede wo kwa ba me sha akola ne ma ena me de me dina ba me so o she bi dinota no na kwa cho price no discover me fa akola o yiniti na me jale ebesine enwanu Apostle okay yenhwe Apostle kojoje sinu ono oba no atwempna infisi pastor niyem anyway one na wa akoda de bi na mo ya we se bibi wo no oba no me ba no enipa ni su ne ban na no atma ne mpenipa chese na mu ya we munim se mo ba no kojoje si atwempna ane minim pa ma me wode betu me be ya pra ne wade ame ma mpu biti e mo ko to ni me bia ye di eye nipa wade wato bible no to ecola not me buso ame ye de me to nyema bua e say na me anko de be yo ba no wade me pa try e ta pra no e ta so sade no de tire ni ka un ko shemu pa un dia o ni pa na nyade na di kojoje si o ye di adwuma o ka taxi tobo apostle datano apostle kom datano apostle e wona ofre na obi a waba se oba ba ye oba ho ade no moto ya na Krobea eya mo asomra ha memu obi o won chen me kan kire o se me frɛ o eya tie mo asomra ha kakra eyi confliction bi aba ha ma etiefu a etie busane ente ase se abaya no ebra kwadwoje si ba ye beka se watoto ekolak ene nasefo ede ba beye abaya ne ho ade no abaya no ne ka se ompe kwadwoje si bio anase enipa one ne wo ne bana na agyeman no ene ompe ne bio ma yente hwa ase eye kwadwoje si am prempren esu se omi wu no nim ho bi no ono na toto onioma se ode ba ba momi hu ade ena momi no che o ma me se ohun suban ne yo bi okojede si hu a ono kura no ompe ne bio sana ma me ne chemu sehie okay enti sabre weyi a kwadwoje si no ne abaya no epie no na abaya na ka kire ne ma me se ompe kwadwoje si bio meboa sana tiana na Krobea enti ene ebusama yen se edie ne ba yen so ma kwadwoje si kro no etumi dada abaya na dwen edi ni pie kwa aponchi achi se wode ne ba no ma yen kɔ no mu nkodi fufuo busane yen penkyere mu okay na mami edie ne ba ya obi a waka cha o se ontumi ni kodu si enware otumi dada no edi na tin ne kwa aponchi ejuma me tiri hu die ntia ochi akola no akwani de ba ta no amnyere ni krani ebe me ba no ofi ite se ne ba e ba no wa fa akwa na scam anyway ne kwam e de ne kosko ene madam no se ni na wa dance na na egwa kujoje sina wo ne na akoso ma wo ba no kwa refer sen e ma tape ba na no say eso wo ye be ka se bia na ka sam na apa prano ono tumi se wonya den on penny pan na wo the force bi na wo sa me makra ni sika akwa na wa do bi like na mi wona se obe pan de ne ba masuma no me ne na kun ejuma na bi o ya ejuma mkra makọ e de akoto ne pen ne nto onka san sen taxi dam ne ba wo fie be ka cho wo si yo a cho ho afta
na wunia also ni Kroba onu kwa say ninia afi durubon mo say onu ba bia nya o ma ba no mo say ene ka wano tum no won kana onu agina wo say akura no na afa ni sikem na ren ko o ma mi ade ebre na Krobea eno no okay kwa joje sinu wote kwa amukro na mu a na ma me kuri jesu no te kwa amukro me pa so no wote kroma wote ma be site ya na watu adwuma no ye no emesin ene wasi dan baby a wote na wie ena o ma pam na fio ene o pe ne dan baby na baby o pe dan enim baby koko han dan ono ti say baby a say o pe dan ni dan a o so pe na say wo ba akora na wo o rizi baby o di akora ebe okay na den na oba no ehu ye pati nti a wo say ontumi ne ntena bi oba ne kan de kro kire o say me say dan ono mon de o mun say minni akora na efem ya say obi fufu bi na ene efo is o ha kora na den ajin ne so for kwa na efem no eh ebi kwa do resist me asam no kwata ne so for akwa den wo ne so for no fe wo ne nakoda am the so for ben what to find what the let me baby crow and I in Chinese and our phone the Martin and ya some and you look at the truth on or back as soon as you know I waiting nice out better plan money and found it when you know you as the measure shakula and I'm an idea Sakwan mamia on petoyet o friend maybe I'm a call ebion I'm small me nipa wonya wade the two yen dai nipa no mommy wonya adwuma bia afi no application akọ bank ya as the same the catch say ya adwuma the pasha oba the jamen odue say Mami tobo osi wotu ne ba ne fo se mommy ye adwuma na jai memasem oba no ye memasem mami akua the pasha say be say osi wotu oba ne fo se mommy ye adwuma na jai memasem oba no ye memasem wo ho me pasha there bi memasem ni na ni so sa Bema mommy ne ne wo na najeman no owe die ne ba ye ntia oni ni jaye ne ebusia ene oye no what the federal forget and I don't so ye ebusia mu nsem yes ye bon ton ba ko eto oda dan say o fia bi dan ne ba ene o ta kula no a o keep kwan 4 days eti we ba ene kwani ni se no enye ta o beba enti me ba ene podu akura no e wode ewura mu ensensan bi abobo akura ne nan ene ni si yo kan se mi fie bo sum na afa akura e na fa kwotena wura mbabi no sakura na onyemu ye eti de ene se obanyi akura no dia onyi akura ne ma be pona man ena so enya possible enti ba se ni tia ko won say what baby komo ya wa wona ti ko amna ko da obi afiti e ko kacha kwan say ukwa emie wa no ye wo se de utimi nkasa akwan so fa ta akwan so wo so utim na akwan aka no ko ma na kun e se osro e no ye no se bien bosumo ewo na busuan me ene na afa etini ni tia no kwa na otete ene na bia obobon ni nine ni nsanya atotune na aka pobia no osro etimi ni be ku ni ba fie no me ma na okom bosum kwatia na wote ene na afa akwa na kwotena wura na odi say entesa me ma le jene to tumi bia ni ta adinu oh okay apostle roll video ni mambio apostle hello nana okay say ye video no a baby a abaya no ne body ne da no o hwe ho hunu se ya dodo ho ana se struggle bi na e course wo
nana ye ohwe ho no a ansa na ho no ansa na betie si amnemu akọ ba bia emu ni da no utimu se ho no ayese de ya pra ho no se de struggle bi akoso ho no mo no nti enopa ya na yenya nti ye ko ni nti se ba bia ba ne da ne de ekoba se no mo discover se ho na wo ba bi wato no na omu pipin wura no efiro kakra se na be ya mfama be fa no bia bi hu se abaya ne da na animu ho ne de bonhwe bi wo ho ansana betesi bonhwe ne mu no utimu se struggle bi koso wo ho ho wura no aye bibi hu se basa bi koso wo ho apostle ohwe body na da ho na ase nanuma bai eno no ohwe ho no hu de ai na mapacho sisu bi mam ohwe video na enumu no ase nanum na bai body nanum na bai eno ohwe ye no hu de ai hu bibi nana me hwe ye no de me hu ye nanum na bai ade a udi kan hunu eye ne se esoro de no ni tatsama ni ho ni tatsama eni ho ade a udi kan hu ye ne se no esoro de no na hu esoro de no kra no enu ni nya na hu ni se ebi atu hu se ebi atu ebe miensa ekone nan so na wo ho enu ni nyina e na wo ho ayi na bi keka se ne ba yetu ohwe a uhu some signs bi e wo ba bi a ne ba ne bo no nana mi nim die mu die sɛdeɛ na ɔba abaya ne simi ada na ɔba ne nam sɛdeɛ sɛbi mprɛduasa bɛrima ne ɔba ɛba bɛnyɛ nhyiamu no ɔn sɛ ɔba so no sɛdeɛ hɔ sitie no ɔhɔ ɛmmerɛ deɛ di kan ɛna ɛhɔ nso ɛyɛ tokuro enti no ɛnyɛ wɔn wa sɛ ɛberɛ a wodi na wunu bɛyɛ sɛ na ɔtwe mmienu kɔ ne na ɔtwe mmiɛnsa so a yɛsusu saa no ɛna ebi a hɔ ahyɛ aseɛ sɛ ɛɛporɔ ba sɛ bi a me aka sɛ obi etu ne ba anaasɛ na yi deɛ na mintumi entre free body ne ho na abosai no da so da ho dia nhyehyɛ ye posi for be fa ana wo mo bo amna bi wo ho aka na hyem wo na mi free body no na du ba kwa ba pa ho sima miensa na ye twen ye nyane ntie sɛ nananom ba ba ye amamre ani amane ansa na ɔma afa amu no edikan no ɔmo tete police for ba ho enora no mantimi amfa ifiri sɛ ɛhɔ no ɛyɛ nsuo ho ɛna sɛ ne nyina enim sɛ asante mantemu ha ɛne Ghana ha sɛ no sɛ bibisa ekoso ewu nsuom anase nsuo ho a eye amamre ne amane ansa na police for tumi so abefa akwa mu nhwemu enti ne ye twen sɛ nananom beba edina ho a du baako ebepa ho tuma miensa na nananom emai enti sɛ body ne da so da ho me ba ye na me hu sɛ abusua no abobɔ adaka a omude me bedroom fie ha na hu so ma bobɔ adaka na omakɔta adaka a omude kɔ sin ho no makɔ body no akɔ si enti mprempren de omakɔ ne kurabe abusuana kɔtɔ adaka afa na tuma kɔkra sana tena na Krobea we ye ewo basa enti sɛ abaya dowen ageman 21 years wawo 2 year older or 3 years no she's no more she's gone udru kwa mu krodua ni mu no atmosphere ne tesai nana you see adakwaji ate no bo se akuokuo o se asoni sikomiti a bo hu nipa mienu miensa no mabo akuo no mu gina ho no obi e kan de obi a boto ene obedu mantemo abaya ne tia mantemo fo nyina firi afra so bekum panimfo so emerwa ne nkokra emranche ne mabawa obi a bo black the one chane black no chane red akodan ebu ne ti ene ne nsa mu nyina e twa gado okay money adwuma toaso na brafie ya twao atiefo apostle no okọ yen Facebook ne so ko YouTube ne so the video is rolling if again the picture ne to so mame ne picture no girl ne ye heavy in fact asasi di ade or a very beautiful girl very sawura we enye nwanwan so se boy ni ye ni baby e wonnam because the dross any na underwear fa no to so any gu nchan dross no ayes a lazy one ni bia sa dross we se hyewa nkania that's the proper word for it nkania dross ni bi sa dross we no so no sebe uhunu
emu no se hyewa enti se bi enwi kura na wo ho a because said your dross no eso tie ni nti no ne so ne ntokro di yes eye sa dross ni bia nti dross no na ye abru collar no e na underwear no eye black collar eno ne guo no enti raw dross no egu nchen ena abaya no the way a oda ho no eye sexual way say say we na why say no ono nipa boni no enso symbol like no say obi na aye ne sa eku no okay wafa no na aye ne sa okay but the symbolism na mbem oye enipa odi atie for asemu eni dance ye yetwa ho bi ne de aya dance ye one enipa no so be ware no ene enipa ne se wahusu ene baby wo ho onto aso bio according to the mother na nakua wakoto ekolak ene de kekeka ho boy ni broken heart ne jealous ene odi akuku ge no media mimi susu no okay enti wokoto wie ya ge ne se wahusu ne ban wo very jealous onya call a usu obi na epe na di no sabe o enti ne sofo kra afre na o se ayi obi ene epe no according to the mother ena 19th February no wabefa no ofa no eni ni pie ye no oba beka story no abusia ne tebra etiefo mu ntia asemu eyo abusia ne tebra akwada no ne bana no oka ho na agyeman ne ye ne ba adan a ose oni girl no epie owotasi na girl ni nya akọ eno ane se ọkọ eno ọkọ iwahu baby a girl ne fa ye bio enti wode ne ba no aba abeja meanwhile nipa bi aposo nso ko hia no kire se ohu girl no ene boy no se wo mu gina taxi ne ho akwala ketwa tika animu na se exchange of words koso no ọkọ wo mo nchen boy ne se free akọ obi ne gas me ye wasem eno on the ọkọ e kire no hu se taxi no a na akwala ne tima girl ne boy ne gina ho no at the top speed abedan ne ho and the ọkọ asem we si ye na taxi sa nipa no ebe kasa asem no e de akire enti woni nipa pie se nipa ni nya akọ eno ọkọ ya onim enipa ni fie information a yate ne se sa boy we akwala 2 years a enya oba ne kura no oto a very big birthday party ewo area abaya ne tie efi abaya ne tie nim enti unim abaya ne fie adenti na wanfa akwala ketwa na anko fie ho no anko kan kire ge ne maame se maame ei me no oba ne pie ye na sei na asie na mom odi akwala ne kokoma wo sa kwadwo jesi wadamfo ya wono so fomeso kokko brampote mo ho na ade akwala no ekoko giant sa master no ene de akwala no ebe afie adentia eya wo sa boy we ya kwadwo jesi kuro ya na wo be frɛ momi dore na jema ya wawei ninua na wo ka kire ninua ne se Doreen mo pena momi monkwa ana phone ne kateye akire no omsa fro na wo kire location omko ina body ni na ho ana omsa fro obi o na be kire baabi a body ni da enti wo ye dan na ohunu se momi ne body da ho edi enti na onom a so obi to nsuo mu a omutom ekokoyi no ede ne ba no di enti na so omukom first wine no omuhu ne kura di enti na emu omunyini ba ampofo na ati nsuo ho well Krobea wonim di enti a aya na omuma omuntimi nyini ma atwanse ne se se uto nsuo no mu na omuko hu a wo mu no adwene nyina pese omusan ekire wo se saa ba bia nipa ne da no omu make sure pa say eye onu a for the first time no eye onu a ene tu ebi so demand pese wo nipa na wo de hye na akotomu no omesan abo wo eka eye nsusu bi wo ho se omuko hu no omo de ne ba at first sight ya ye beka se bi amokura mu nim ni mu nim bibisa okay etim ni kwase mo ma sa se ye hu no ana ye de na ba but in this case what to me a lady to where you could abaya ne body also na oni nipa ni pie enti wo kwadwa agye o ye hwan se ye ya ye ka sei uchi taxi
wadwane afiri ho say leading no a telephone leading and na say a movement telephone leading enti mo be hu ne wa enti question obi be say me no Krobea that studio ha ye programming ana me manya call ana me ma sorry me sorry ye no wo anchezi me me hu ba bia me ko enti wo na wo tia no se na wo di nkaka no wa anko fie so anko ba mane se me ne dore ko tena akoji die ana me ampof ko ye program studio wonya akọ pie no ampof ma biem ama cho ana wo san afre me mebusu afọ ka che ne se mon kwa ha na ampof da ha ne body da ho ne body da ho riba na so open na be wa no wa otiase no ye hwe no wa mebusu afọ fie a me kan kire wo mo ene ne wo onya akọ no okoye no wo ye den hu se ho no da eno ye questions ye raising to so far the apostle amayate and it's a family no akoto adaka body way o de be fia enye yie obi ntumi nka se wo ba be hwe body way ne achi wawu basa into o makotam natum akosie no basa 21st clinic onomo na ye expect in sciatica awi abremu me kodi me nkomo a edi kan to fia kwa abedru akra Krobea oze me ba ma yedin na wo hwe videos ne pictures ne no kwasam ni se me penna ba ko a me ra ho a ene ka ho areho girl ni wo na areho Krobea no kwasam wo ni se ema bi awo ya mabi girl na ntie ne maami asem in the first place when ntie ne maami asem ana ohun se ewiase we no ade ba ko eya pa wo de ohun se ba ye picture mo de to so no e kire se ababa awa no sabi minim se nyame abodie bia wuntimi nsam but oyo ba ohun se ogina ne nan so obosi abema bia wo wiase bia wo bon homodi bia nya ababa awa we ya obeware no hwe kwan afaso owu but Krobea menim say yedi nkomo afa ihu de but yentu mrantiefo ewiase ade bia ni ho a wo be ya afa ho adi be bia be hide bia just wo koku ne ho na ukun kura Krobea satem wo da ho twen yes judgment wo ho de ma ade ade boy no mami ntu ne fo say ompe asase so atemu a onku ne ho eno ye mema futuo free consultation menyene hwe because senior scenario na ye no senya kwadwoje si we ne cool girl ne kra on na ekuno enti so pa free consultation onku ne ho eno no onya asase so akatua no Krobea ono aso se age ne nkwa free ni sem so ye ayiso so send okọ and ye so okọ ono nso nkokuru hu ntu nwuram no ompo okay Krobea mama na wase awie na ye tiefo a mutie otek nyina no ye nhye moden no kwasem se awie asem we nye asem a eya asempa enti emaya no ye tumufo aka kire mu se munya hweye na wiase eda ho no ena ho kwa awie no meden kra ene nchia kase eni free Dr. Blessed Foster Dr. Foster ono ni panyi kwankyerefo a oda 21st clinic no ose awie memfa ne nchia emfa ema otek atiefo nyina nia etoso na menka nkyerɛ mu sɛ nyankopɔn ayɛ adom 21st clinic no kwasɛm ne sɛ adeɛ kye adeɛ sa nyinaa no yadwuma yɛ no kwa na ɛkɔ nanim niema ɛkɔ so ɛwɔ 21st clinic nyinaa no ɛkyerɛ sɛ adeɛ kye bia wɔ nyankopɔn wɔ bibi foforɔ a ɔyɛ no wɔ 21st clinic aso yɛ me ne wo kasɛ no sɛ wode w'ani kyerɛ ahwea overseas afa radio nkyɛn hɔ aba bi a 21st clinic yɛ dan no wɔ sisi a wobɛhu sɛ kasa hodo ni nipa dom abodom pem wo ho enya bibia o e kire se ayaresa 21st clinic eba asanteman mu adwuma dia omu ye ani ayaresa nyame nam won so esa na kire se panyin se ana kamfo se de oye adwuma pa no ye piana na de ofu dua pa no na ye piano na danse a amanfo aba 21st clinic ede ekọ na enam soma edom ani afoforo ebotwi eba 21st clinic aso ye no ekire se awurade nyankopon ade a oka se obeye ede ama santeman no ene abam abusiafo se meka 21st clinic a eye bia eye ayaresabia na eho ya ayaresabia ye nwo pane tie ni yo ye nwo pane wo ho nia etoso mienu
aduro bia ya abrofu duro no ebi ni 21st clinic nemom se wo kwa yare sabia hodo bia ebia yesi ye run test ya twi umoja ye nhwehwemu no nyankopon adom ye wo mfidi a ye de yesa adwuma no eno te kokoda ebia obi se okay menyem ana ya ka kire me kwa se minkotwa scan bi na mi hunu niema bia ekoso wo meyemu a me ba cho over 21st clinic a eni je sam ni se ye was scan machine a ye betimi atwa empo sa wonyem na pese ohunu se nkwara no omuda yie ana wo ye hwan kura no a ni nyina no 21st clinic awo ho scan a obetwa ne kama eno te kokoda ye system no aye different say wo fie ana obabi kura wa abrochire na opese wo check ni maame system say okay me maame kwa yare sabia e wo 21st clinic na okoye no enuro we ni ede man yes wonum we anopa onum we awia onum we anwumra ye wo system a utimi di follow sade no kire say ye die 21st clinic kwan foforo so no ya kanim de ani ye nananum abibiduru a wo de amaye no afra ani ede ye adwuma nti one uba ya sue ya say ye dim fidi ankasa nti da bi ye kan say ye wo mfidi a ye de ye nhwehwemu ani ye wo mfidi a ye de sayade saa niema nyina no 21st clinic de ye adwuma ana ye moto ba konso ye se wante unipadua se a wonte ayaresase a kire se onipa bia nte ase se aduane we medi na de haw breme a da bia wo bekoso di amada bia nso be yare etu ba 21st clinic a ansa na ye bemu aduro kura se kokonom no ye wo doctors a omanim tie no mo wa abotre wo nipa ho ne kasa de beto wo mbo ase ne wakasa enu ti na obi kura ho a wo ba 21st clinic a wo se ukwa woche tienie ya wo mo wadaje sede ya maamenom wo government sebe se ofra na wo de san homa so anani wo ho no wi a obobodi kogu na daka mu no sara 21st clinic so ye wona ba ye nchen se obeja yaresa wo hia ye ntino no ade biara ye be ya ma wo ho ato wo nanu ne hia ye nya usika no nko ne hia ye etu ba ya ma wo nkyerɛ wo niema e wo se wo jai wo twon ho firi ho eto da kura na yetimi kire wade bi esi wa ufie na ya ma wo ya wani baba ahoso no na saade no ede ayaresa na eba because say na no ye program na uma bi frɛ o se yade a na watumi akwa me ya ka che ne se wo no ho nko a konso o kai se Dr. Foster kire no se onfa bode ahan anya ade bi nyame adom ono adi adanse se wo san koye no eniema nyina dane a kire se no kwasem ni se doctor ye bemfo a onim kwan ye faso ade abibiduro esayade se wotie ya yare bia wate ni din yade bia wate ni din e wa asase so a yabkan amanafo wasum no ye wo hunro ye wo hunimdi a ye betimi de asasa yade no na enigi sampa e wo mu ni se ya wayade bia eno de eno ne mo 21st clinic edanso otate se onte ya mi body akiro edin no de nanso eyade edin no eye sciatica se me ka sciatica abusuafo obi a otimi nya sciatica enie obi a ogina ne nan so che ota gina ne nan so che se oton niema se wo ye de ogina wo nan so che 4 hours 5 hours ekono otimi nya sciatica obi so a wotena ne tuso chetitu ti se bankers wo mo te market ahodo a wutie me awie wo ye driver ni uta tena wo to so twi trotro dava na wo kɔ na wo ba na wo besi a na ye bia wo dwonso ne nyina no wotimi nya sciatica so obi da diabetes aduro so ana pressure aduro so cha otimi nya sa sciatica na sa sciatica yi no eye wo a ba bia wo ti pain no pa aye free usisi achi akwa fa usiremu ekwa wonamro mu akofa wonan nu emuru na ntabru nu mu ebepie ukokromotin ho ya wade bi wo eho a yan homa nyankopon nimdie mu no enye kasei enu nso a enye ntini na mom ayan homa beti electricity homa ni bi a esa ho ya fa no nerves na nipadua mu no enu na ewo pa wo nipadua mu se ho techema eniema ohun ni bi eyese o tinka pa wo usirem ho se eho atwetwe ti atoda kra ye mu bi se ye ntin atwetwe ye da bi eye nerves no na ye saa efise ho aka obi so kra wo wa ye no operation
after operation no ebia titru ma no a awo mu ye omu CS no eno ka ho bi na de sa sciatica no so ba na onan muro mu hono timi tutu etimi ya wo ya eto da wo hunu ne awonye se won sada obi kon ho anase wo sori na wanya obi amfa won santo no kon obetimi ate ahwe na eto da etimi ka wa ma won kasa kwa wontimi nante na eye na ya jinsamu a afedi empabo akora hye wetimi wuro hu se uti kura so anye ya obeka so obi kura to waduro ni nyina no ana 21st clinic asoye ye wo hu mfidie ani abibiduro ya kroje a yamfremu a utimi nyamu ayaresa number 21st clinic di ya adwuma a mesra obomode na tro fa pen tro bogu fo so efrise ahohini nti na mpanyin se ye dokoduru kwadu a na ye jam ho anasa ahohini nti ana mpanyin se ye jamore unim da obe here 21st clinic na me no kase no yegusu a ye adwuma firi dwada ekokosi memenda number no ye 0540 311 311 0540 311 311 yes so awo number way 0546 61 61 61 good 0546 6161 nyame adom ye won krabata ne bi e won kran domi market have you do abro san nim ho eno da nche a sese ya bedu takrade afie kuma number 9 eho ena ye wo sunwan ye wo ho breku ye wo ho tachima ye wo ho nkranzan ye wo ho dwabo so debi so ena kumase de no e wo kumase ahwa pankrono overseas ho no eho ena clinic no wontimi srawo bo modern say awia mi ne wudi nkoboy no wobetumi afra 21st clinic anasa wo maami bi ntiapo ye de nuro so firia ekoma omo e wa abrochire etimi srawo ade ya sciatica pa de unachi ho no a etutu wo de se wo de ko ba bia ebe wiase ye 21st na ba wie okay ye bibia da form wo ba ho so a 21st canteen ho betumi nya aduane pa di good 21st organic shop nso e wo ho good ye number ni biom 0540 0540 311 311 311 311 0540 0540 311 311 311 311 and 0546 0546 61 61 61 61 61 61 probably ameda wase awie Bensumedas yankopon kan ho ne adwumade a mombo ede so moman yada se atiefo tofia akwado no 21st clinic na awie ye koye na nsemu a egu wo no mo bema ne so ne afade asom no de aka eye wo nso wanamo ne abetuo na wape woni akira kwan se beye ne pa bekoso de ama wo hyene nso se awie abapa mall onom nso eboa ye show yi eye online shop na hey ye the biggest online shopper ye wo asasi so a ade ba ko esafata se obehye ne nso ene sese wo pe bi na wato a abapa mall na abenya bi na muntie obe download the app no ewo Google Play Store ana App Store na wa download ya wie no de awuram so awuram a bibi biara o pato bia no ebi wom yenso ye de ne ye papa ne bo ne da fom ene ewo obi nso kura ni sika a wode beto no enso ye wa akwanya se ye be mu atua ne nkakra fa momo utua wie ye so ya ne deliver wa de ama wo me ha ho nkona ntidwom just order we will deliver ana want me order ewo Play Store ne App Store ne so a se obe download the app na fresa number we ebi a wode ne nye iPhone ana se Android phone freye wo 0555 557193 just place an order we will deliver that's it abapa mo yadwuma very simple amanfo to adwenkyere de aba WhatsApp so Facebook comment mu YouTube comment mu any voice notes ahodo every you do justice to all. Tell me, Beba. Jingo, jingo, jingo,
jingo. Oh, dear, now so drama sumina jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for antek herba for the aba. Hey, okwa we di biba. Ani Spanish jingo capsules here mo obi ani we fi ade ntentem. Esiesi akoma no na afe aboa mamoje die fusani ye woni paduanim. Na yensu yenkwakrafo ye. Oh, emamu nkwakra yesem rantie na mamre wanso yesem mabawa metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afro. De wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy. Korinak heba, Dani heba, Freddy Mens heba, Misty heba, KNG heba, ana afe drugstore ne heba shop bi amusu no onsa ebeka bi. Fra 0502669955. FDA ahwehwe sa adwade nkratoɔ yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ Spanish jingo capsules yi amanyan. Afi na ba mo wadi umrante sem. Life smart food. Obi benya wa na free yade na apomudin so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokuram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu enkran wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben Sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebusinye immune system a abosumi pini obia enya rede ti asiemedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipaduane mo no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hia me yie esne bibia ebusua wota nom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about mo manufo ne nkwada woni fiedum nka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer Emma Pomodina Mapa FD Ashesha sa ejedi nkrato yi mu agya to mu se eye 21st clinic say eba sciatica no ho every usisi mu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no massage machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asande wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo wo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwapo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Never be my betting so mame. The wood ointment. Aya kama papa. The wood ointment. With the true via. When baby na ya a bedroom from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Ekuya fu awakwa fuma banu wabre. Afra fu awakwa epo abanu wabre. Edwedi fu awakwa joma banu wabre. Adroba fu awayi gears ya drive wa na wabre. Efita fu mesin fu ubi asasabro hano. Meka jahwan. Wudwari wie na wo the wood ointment twia. Ubehu da obeda. Mira, maybe come sisi ni mikoto nyina. Usisi mpodi enyo na abeka. Midibi ko twi ho nyina na do wontem.
Dawood ointment. Our pharmacies herb and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enure dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mo a obenya bi ato. Pre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA ahwe edwadie nkrato yi mo agi atomo se eye. Hey brasa me. Ade asem. Sisia de me hu obi oyade a wo pa bibidru enam a metre ne so nko pechi number 1 Dr. Foku ho. Me brabo agi yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no. Diabetes, ulcer, koko. Sense ni hu ato no. Afri ye na na betem Dr. Foku. Wo be ko nam na bisa me. Abusiafo Dr. Foku wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asne duro nam. Sese yare hu ti sa hepatitis B. Obre na sententem kura. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white, and syphilis. Ni nyina Dr. Foku ye ho adwuma. Sese de nwanwa kura ne se. Wo se wo ba se ukuru pemma ana bema. Wo yire ye mema sem a. Obaya de bia ma wo. Ukunu nko oba foforo bia ho da. Wo yire ne so nko bema foforo bia ho da. Eya bibiduro kan na ode ye. Enya juju. Dr. Foku wa duro bi. Ye frɛ no bema mu bema. Afa se oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Wo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Foku opeti number 1. Usin kwanta so hwa. O se that okay sin kwanta so hwa. Edo ba ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Okay, yadama say adofoni adehye. Ye koya yaba. Otech 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Eno ni dwumadi asabre wasoguso a utie na ohwe live on so okọ ye YouTube ne so okọ ye Facebook ne so a dwumadi ni streami wadwenkyira wo no to mane ye ne a ana o share eboa ma unua bi enso enya dwumadi ni bitie na ya Krobea Asante ena wiei ma yemma wa ha na ye nchiachia woni wa pamfo nyina na awiabrɛ mu ya bade mu pa ya dwumadi no ye hwem live na abaywa no sebe maame na ye ne ba no onya botre nyamemwa no na de asie no ehye pa DJ Bright ewo kunsu ba ne krum edna all can say free my wo page number 2 and watch us akra ya Krobea Asante ena ye dwada show ena ye hye bosome fofrase no hwe sepe enipakum ena abestate oh akra eni endu Friday dia say ne wan hwe ya ye nyina ebedwane o nyankopon hu ye mmobo me ma me adwa mwa page number 2 dwomfo ma no na na wiei odum nyina biebie mu a wotio akra Krobea you are so great in fact original chase moro market fo no ye nyina ya wa ha ya badem na ye hwew ena ye san etio udide honorable Atobra Justice wona wo ye assembly member e wo twum duase kotei ene ne mpotamo abato mpesua so awiabrɛ mu utie hwe yen live e wo 102.9 FM so ye chiachia wo na awiei yabo wabasonso ene wadwuma pa obo right Ebanage Herbal Production and Consult producers of Herbal Plus Herbal Mixture awiei aduro na aduro se unyabi na se ononomo a aduro ne ye pa ebeboa odofo Food and Drugs Authority for aye hwehwemu agye atum se
for your general well-being. Choose Hepa Plus Herbal Mixture. Adro we yanka say yadie we na how yadie we na how enti koto na mom yadie bia edi wunya no sa sojafo e woni padua ni mo ho ye den na wono mo ko ahoden so etia yadie no a yadie ni ntumi ngina na Hepa Plus Herbal Mixture ene betumi ama asojafo ho aye den e wo ni padua ni mu enti koto sa adro we bi na no nom ena se wo ho atiri di yadie no e ho nsunsuanso ne ho mpopoye bi e wo ni padua mu a pe pavi ene plasmos eba na jifo ya na diaba eye 10 Ghana cedis na unya bi na se wuju so a ebeboa wo ba bi eto onu bia ebi wo ho your number eye 0542 778 572 and 0542 807 907 offers ahuma we ya yabeje so ya no bekasa ya wonti ase ne yabechiri mu ama ya wo Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood ono no de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment ne so aba 360 capsules ne de se wo ye bema oyi oba wa ye mrempem odofo jai mreyo no se sa de ne ma ne mpe e ma amonso ma ye mrema ne mpe enti kope Dawood 360 capsules na wo sisi yade ntia ama se wuntumi shake ne yie no odofo aduro ni nyimfiri wo wei eye nhoma hodo nso ena papa no aka bom e de aye sa 360 capsules we enti so betumi anya ahoden na wagina so yie a chese wanya Dawood 360 capsules ene ye wo Dawood ointment nso wo ho eno ne ebone nsamrane se fatwi na ebeko unipaduam de yaw na wote eye wusisi wachiri bramo wapone waposo na ye wo ya adwumade a wo yentu bekwa ba wontumi na najo odi esenkebe ya mekanfo Dawood ointment ene Dawood 360 ni mienu nyina ma wo se yusubom na bedi hu adanse e damase akiri ba bi etonu obi a wo kwa obenya bi fre doctor no 0244 886437 0244 886437 na wone doctor enkasa Naskeba Clinic ultramodern herbal clinic na adofo no kre ma mensew nanya wo honte ase se wanya enompemu haw enompemu problem ena etetewo se stroke yade na aka nwato ho awo ho na aye wo den ya wo pa awo a wunya Naskeba Clinic ena se oba ye wo mfidie oba ye mfiti prekope mfa duro nkan ye di nkan ye hwehwemu no ba bia wo yade ni firi ye de duro no aka wo se wanya kidney ana liver ho haw kokram yade prostate mu haw ana mojabroso yade a edi wunya no faka ye ko ahenema kokoben si wo station ho kasa wo ko wholesale fa taxi 1 cedi na kosi na yenko ye wu ni padua mu hwehwemu mfaduro nkan ya number ye 0244 120 269 0244 120 269 Time Herbal Mixture eye 3D yade aduro Food and Drugs Authority ahwemu ade atom sese malaria fever na hawa waduro wo hia ye Time Herbal Mixture adofo 3D yade enye yade pa yade so mu awi moja wona mo anu akoma ebo peri wona mo na ho aye ohyehyehye na wo so pe Time Herbal Mixture aduro ne ye wonu mu ato a wontumi ndie nyina no aduro ne be ye firi wa mo anya wate Brakenji Herbal Center room Abidjan house ho atonsmo na akogyanhyen Kenji waso ye ba ko ho ba bi eton no Ghana ha bia wuwram na wokasa wo per Time Herbal Mixture ubenya bi 0244 417 669 eye number ana wiai kwamo ena ye call ye na maduru kwamo ide na kwamo hene na nya ani ena afa ni nifa hene na kwamo hene nifa hene na akuoko ena wiai mechiachia mo papa yi opam nioma oye tailor ni onum nioma pampa ewo kwamo ho ye frɛ na achele osi e hye fridge mu na wiai achele ni na adwuma yefo nyina mu nyina yamamoa ha akrampafo wo se investment ewo bam edede na eba the wood never investment
ewo bam yeah e de dey na e de awudie se bema o twempra na yi wadwen se we invest ewo ban ma e kire mu yie investment ne kire sen oh de chen se e bia oba bi ko school o so obehwe no na autobooks wo behwe no e bia pale no ko pale ana se bi se legon se hwan yo invest ahodo nyina se nursing training se teacher training se ya de nyina o na abehwe no o hwe ni nyina wi a wabo na ma na wi ne course asa wasi wo de na se wo ye no ane wa ye no e de say na oba na me wawo a e de adwenbone na eba se bia obi timi ko bo container otimi da obi ko to efese hairdressing mu obesua etriye obesua ade pam ne ade nyina be man na be hwe no be man owi a be man na be peki osubia man na container ma no be man na be to order recruitment ne nema nyina ne tusu nyina de agumu oba ne be adwuma owi a be man adwuma si wesa why invest ana we invest a also pese unya profit ewum na sika na ko hye mu no sika no emmabiem ne ko pemu a na fina adwumbone abakura trim ofu ni se bi na asia ma sa boy we di akokunga ewe so yeah any kwan bi so no sana mi hu no sana mi hu no okay owura ya wote wo nchen ono nso edi obachi akọ eneduafie akotwa mfinhie adu ne akiraba owura akwa aba yeja papa ohote sai ami adom na mo so yankopone adom ebe house obebo odin ebi hamekra ye fro say pacha from Augustine dey osei amankwa Kumasi krodia ya mu ana ate me pacha wan wakotwa how many years na aba me pacha se make kabom na minyi bi free ma 12 years and mecha me de ne remand nyina aka ho 12 years se what day and no ye do two mu and remand ya wo call ye ka ho a remission wom timitwa 10 years raw ucha 10 years raw se me de remand 2 years ne ka ho de a mitwa 10 years raw na ye jeli uni ya ma how many years ye jeli me ma 12 years and a remission be mu ti wuti remission 4 years ni free ma ba ka 8 years ye jeli 12 years se me de remand na aka ho se ye jeli wa remission se bi ye jeli 9 years a aban be fa 3 years na watch 6 years enti me ankasa me sentence e de ma me no what ye me remand 2 years ne kra free ma ye ma me 12 years ti 12 years ni me cha sentence ne ye me sentence ne ye 12 years and I me de remand 2 years na ka ho ti me say 10 good years e wo prison from 2010 to 2020 esenya charge 1 month and e be see 2021 January 20th eni jam enti wa wuti hwe what say infinchie do of your life yes e wo prisons what did you say me what 32 years sisi I was 32 me pa chwan I just walk on now 22 years me pa chwan na me nya 22 ne kura papa na wunya ne papa na me nya ne papa na akabe bosomi insia ansana menya 22 no oba hunti na akọ prison me pa chon ai beba ade a eyo yema Augustine osei amankwa ekoda eneduafie se wode remand jail ne de entimfiri mu wom ye jeli ne 12 years na mum aban famfinhia 9 eno ono fa anwotwe na mum remanded ndi okọ ne raw saa 2 years into wode no ka ho a emfinhia du of his energetic days wako wistino kwa ewo prison eye hwan huntia eye oba huntia ma me papa frɛ wo ba frɛ wunua bɛma ka kyerɛ no sɛ ne ontie show no na ɔmfansua de ɛna mabunu utu mabunu fo a mabunu mbɛ utu mabunu fo a ɔmfa na mom ugya no ɛmo no ade wo wa obepem enti woment na homma wo de enkopem na opem a wanhwe ya ebetumi adane owuo pem no ebi ye wuo ebi ye neduafie da ebi ye atorenche mu ebeto wo brabo ya wo brabo nye ye bio ene bi ye
bra ebia ye be bra wa ontumi nsori nyina wo na so bio se babunu wo gya no mani chini a opem pem no de wo wo mbi no aka kire ono ebi ye yare kese yes hwe wo de fa toto ga we ehun ompotem wo hu sa ga na yesi wanya HIV no se bra no o chinchini no ne ye ka kire no mebo a nse wantie no akopem opem wie ya wanya HIV no onso adwo sa na te enti krachi opemoi se wa ban census on na wie yi ne nkomo na ede nsebom yentumi nwie nne ye be ye part 1 part 2 part 3 ye be kwa akoduru part 5 as a Kuma Wood for movie no Kuma Wood need to me twa chewa to me do part 16 hey mo she ho sesi a ye tamachi Kuma Wood for ye tamachi why mon revive musini no na ye ntamachi na ye nsanhwe ese ye hwe ye de ne mo na ye nyai abrofo ne de hwe abrofo na esese ye nkwara anoma sese gay ne lesbian ya chia o ane o montri minzi ho menko agbeve heba omo wo adakoja achefo asase so faka ye kwadwo so na si wo kwamo ba bi asem yesi nei si wo kwamo station ho opposite the kwamo station ho na agbeve heba hospital onmo wo na onmo di nuro abedwa so onmo wo agbeve fever ye kutie 3D yade it reduces stress what you say unya agbeve fever na onomo a eboa oni padua pa untumi na anom sa aduro we bi ena omoja ata rere unya agbeve tonic nso no mo a eboa wo moja wie nti na wo bu nsa ya wote ya wa ya sesa no unsese we need sound mind o mental problem unni umoja na nyadwuma yie no ma agbeve tonic na mo a oba bi yo ya ho me kanfo agbeve ba ma wate me mfa ntwi wate se kokko bi aye wa fa agbeve ba m ni bi fasrasra so pompo bi abowo a fa bi srasra so na beboa wo agbeve ba me ye pa ene wo mo na soap ni cream udi soap ni dware di cream ne srasra enka boni ni nsansa la no eyi firi huma anyu ahoto wate mo na soap and cream ba bi eton no bia me ka de akire one se bowram na ko pebito na nya bito e beboa wo your number ye 0246 595256 amankwa diena oba no ode ye wontia ema wo ko ni duafie o story ne sen me pacho ewie de me de aseda be di kam otweri amponyankopon amen de eho bie me de bema nana Krobea amen ube interview me sese de etoso bie me de bema watiefo nyina omutie dwumade na de ema mi kopie efiase no eye oba na meka se oba ene ma mi kopie efiase a enye se ebia me ne oba bi kogro agobone ana mi kopra oba bi ne ma mi kopie efiase da bi entesa na de enam so a ema mi kopie efiase a meka se oba enti ne ma mi kopie efiase ne ene se me ne abaya bi na ne wo ho na me akro ya menya adwuma enso makofa oba to me ho se me ye de mehwe no na ehefa ene menya ska me de behwe no na me kwaji obi mpaboa ene ton that time me wie school na me tifie na me wie secondary school August State College etifie that was 2008 enti me kwaje mpaboa no Roman hair na makoton na me de hwe ne kakra afi na adwuma ne nye enti me betina afie kakra be 2 weeks ene ono nso discuss mo ha me oba bia na me hu wei mepe me hu atade wei me hu mpaboa wei me hu sei mepe ti afi na se pressure na no ye den enti se meti ho bia one guy bi o ta twam we fie anim ho no o twam bia na nana na de na de wa ye din sei mis o enye bibia da bia odru ho bia nana na de na wa ye din sei mis o enye bibia ti afi wo sha se o twam a o ma miska boy no o ma miska pa e bia 10 cedi e bia 5 cedi way back na e ska pa obi cho 5 cedi na 10 cedi a na ze nipa no pe wa sempa ti one time o twam eno o chia me that day no ama miska na me friend no ebisa nse na da say ne wa hu mi ana na so wa hu me pa no wa ya ade aba na me so okay mate kobre ti okoba ye no ena me bisa ne se na ede adwuma na wo ya ada bia wo ta che miska sa ena so okwa aba na okoba anwumre oni me bedi nkomo na me see you mate enti me de me nim se bia adwuma papa bi na o ya o de me ye de ekotum bia anwumre na o se me ye de mi nkoja no
minkoja no not knowing say omu kotwa container container obi provision store eno mko akwa container no enti ye duru honom no that time ne o say minkoja no south KCC side ho say KCC obi a chawo store be 10 years as 12 years ni a e mane how bebre na me August na metia sisi no maye abode foforo e mane how say ebia eyewo ene eyewo saade na fa che me pa na menu me ho enti na ama enema bed fidua mu a me ye de me be ka de makwa akofam e wo nedua fiem a kire amanfo ama obi a opese okosa te bia nim no ojai na odi tu ne ho fo se wo hwe na wo ho nso se wo be hwe oba tenasidin wadwuma na wo ye na de wo penya ede bia no bompa ye nyankopon na ye de ehira nipa nye nipa na ye de ehira nipa. Good advice. Na mekane makofem a menyi ni time ni so a yentimi nwie ne nese de nana kan ye no ebi obema me up to be part 6 boni amedi doso pa ba nyankopon fa me boni ncheme communism e din kofo obi ko ebi a obi dwetre a odi bieye na me ko ye na me ko China me yiye obehu wa mu na hwe u e ho ni nyankopon fa me boni ncheme pa na me to so biem no ye ma me 12 years a me kopie na dia tobo sese wadru bra obefa wo sa anwumre no obefa me sa anwumre na ye ko ye no ne na boys 4 ganga ne nam ne 8 enipa 8 wo gang ni mu no ya ganga no bibi nti me fo mu din tuda memo mu din ne nam 8 na 8 no anopa unhu ye awia unhu ye ubehu ya anajo ye hia bi abe 7 ne ya didi wi a e link up we be free that time na phones papa ibi kra mai na e me say 23 ne L6 mo na aba phones nyina ya di acid bianco for phones omu container ye hwe container ye ntimi ntwate say American containers ne Canada de Britain de papa na omo de e free habo ba ne ye ntimi ntwa ye de acid ene say no ye de tobo memwa ko tricks ne so ama me ho but boa me say anwumre no na wo won ka bi nhiem sa ene obefa wo se mayenko ene ye den sa anwumre na obefa me a ye ko no bibisa say na me pa cho ye ko hen ene o so mi nkoja no south ti mi nkoja no south no wa ma hu gang ni mpo data no ma mi hu say gang se ne no monam sa omo de omo dikan ho e o KCC ho no ma yo sa honom side ho na omo dikan o KCC nti ye duru ho no obi a me ne na ekọ no afa ni adane nipa 6 na me say me pese me boni di me di ni betu dwa na me say na obi a wo se ye mra ba bi na me no wo bana fe we mu so ya no so omo kan ho na de ebe ye no de me hwe no eti that day na akra no omo mama anye operation ne bi dabi but omo ewie ya omo nya iska ye nya ne container ni no omo ma me bi kama ti me be finance mani age aye me de se tobo afa container na ho mo ye den bra mo dru container ne ho no first day na mo call ya first day na ye dru container no boys 4 na kan ho na no mpese me hu se bia bibi se ne ye kwa akoye no ye de kata ade kata udru dwoma blo sanse aye wo kata bi o mu oden pa kese ye de she container no na ba bia tokro nda ya so no ye de wura ho ne abo kire me ho ni bio me pese atiefu edwumadi a ye de ye se ye de sua de e de kire ye ho ade e kwan a na mo fa so e de twa container no first day no mo ye ne sen kata no ye de kata no eye kata na ye de twa enwula ni bi no bet sa kata no e slice different kakra bi sen ye de twa enwula no aye se flower sa ade na ye ye biem sa mienu sa na mo kan ye ne sen ba mo de ne nso so ye wom eno ni mu adene sen de ye de twa enwula o school mu no okay enti mu duru container no ho na mo de aye den se ye duru container ne ho a ye de bewura ba bia ya so no ba bia container o ye no on se container nipa na o ye no oso a tokro dem o tokro dem bet nipa no a o ye ade no on kan che de o ye man ne se tokro da ho ene yenso ye twa boys no ma twa che mi bewura mi twa che ti mi hu se se wei se tokro da ena ansa ne ba betwa wo container no anopa no metimi aba se bia me to vortic that na vortic is 70 pesos nketo no na bi nso 60 pesos enti me ba anopa na ma cho se bia me to vortic ana me to pk ana me to biscuit enti wo dan wani se wo kwakọ yi ama me no so ma bobo shield bi e wo provision store e bia gesia soap shahana na yi gu ho ne price gugu ho sardine star keys tuna ne ade imperial leathers e hihye enti wo be ten se wo koyi ama me no na me ready
estro honom no meme hestro se eye container ne ya to so ansa na ya bo plywood ewo ana ya bo ceiling ewo ase a mehu that time ma be expert me be expert wo mu na asem na me kan ba na mi wura mu no owura na oye gang leader no owura de mi bo owura ha ge owura na no oye gang leader ne papa be fa no ko Switzerland okay owura no one ma mi hu se owura container ma hwesoro ho a se toklo kakra bi da no a eyi da soro container o ma ye dade container to soro sa Dr. Mensa animu ya kakra ya ye di nkofo wo pa ye twam container bre okay tobo ansa na beba ho no enti se ode kata no na mawredi ehunu ba bia nipa na ososo ye no ba bia tokro da na ma ye den ye de kata no ano no ayesen ka ukuta scissors na wa bie mu mienu u bie mu a ano no fia no udi wura tokro bim sa enti kata na edene esen container no enti u nipa mienu ba kwaso ye be boso den ti si ye boso a e be wura tokro na ankasem no na ya sa koa kata na emu enti ye koa na afi ne ye ebia ne ya sa se etwa esim sa enti ho ne be bie etumi twa nso etumi twa pa ebie ti ebia ne akoa no ebia se me na mewuram ana owura ne bewuram ana ye colleague ba ko ne bewuram a ne ya small boy bu emu ketekete pa no wo mfie be say that time se me man mfie kwan man be 16 17 no swa pa enso no ka mo ho no kan ye ho na ma ye ne den ono ne yade ni bewura sa tokro nim ne be twa ketekete ono na yade ni bewura ho enti se ewura ho a na wahya ase e twene yoma ne ba o twene yoma ne bia side no ache ne aka che ne so onhwe drawer ne boss na yesisi so ebi ho mu diska coins egu margin rubber nim margin rubber da southward ye na day na nwumre na America ye nya coins nko 11 million coins nko margin rubber 11 million ene ye nya escapa 15 million or dia chef fridge or the scanner chef ni fridge nim unse fridge u bia yo ba ebi ho ase ye di kosua ene egu nchen ho sa kese bibi egu fridge nim bia uhum o maye ne kama uhum no maye part bi sa so mo de kosua na egu o the scanner afa poly bag ho sa na o de ato ti unyo obi a wa bokron no na chempa unhu se iska okay enti that particular day no apart from 50 million coins 11 million no nioma ben na mo fa free mu ye fa side mako be 35 ene ye fa Starkeys mako be 40 ye fa Geisha soap mako be 35 Imperial leather be 20 ade a ye fa elikiti se nsuo de ye mfa te se Don Simon Don Gazi amone drinks na ewo bottle mo no adaka mu ne bottle mu no ye mfa anwa Starkeys tuna ye fa bebre ye sisa Geisha soaps ideal milk Milo ye fa ne ma yetimi adana de wo bottle mu ni paper mu de ya amomfa de wo bottle ne paper mu no se odi gu efiero aswan nim na epaapaya ebetimi apa bi ko ne ma na gu so e na mo na wuyi no unhu se wuyi we agu wuyi efiero aswan na wuyi agum ti wuyi agum no unim se ebetimi apaya na empire ti ye de ye na ewo yetrim se ade a ewa drink ewo adaka mu no ye mfa ene de gang ne na nyina ewo yetrim ene gang eta kohia omu nyina so obi atrim enti se ofa ebeliki ama we na se ne besoso enti ebia wudu barrier ana wudu baabi police fo gina na mo de leakage ena anaju se ebia mo na we nioma bebrebe ade he fa na mo koye enti ye mfa no na akoliki ame a che dabi ye fa ade e okonko mu nko a eno leakage bi anim but unim na okofa ade a ebeliki a te se sa Don Simon ade na America na eliki fe please ni bia na oye fast no hu barrier obechew okay enti se mo kosa na atiefo munya abutro we no ye de boa omo ye provision stores no ye dwumadie adwadifo ma tie boa mo mama hunu some techniques bi na mo ye mu containers no ne ade a mo hunu de de beka ho right enti se mo kosa no a akwala awuram otwe sa ne omani nyina bawi a ya mo wo kasi mo chi ana asesai owura na odi mi ru asade na ne papa wo skapa to otu fie ka akra na yenye ne hwe owura na cross na de sa girl na o ma me ba sa akro no wem e ma me ba minim se na set up o se na e de ayo girl na me ka na asem sesi oti owura mo ho
ɛna owura akron na so na saa de mi wura akron no nim enti ya che mi wie ya mete ho no ma ya na medwene ho amenti asese gift mi nya no owura onyina benkum onyina nifa but owura ya akro ya na saa de mi ko wura akron no se be ya metimi ahwe gift no na eye me nwanwa kakra ya che mi wie na chi asem na make yo but eye me nwanwa se gift no ete aprade ho owura no so te aprade ho enti esi dai na etimi ba se gift no menom eye me girl no afi owura so na saa de me wura akron no ehon na hwehwe maso pa be still na me de mi yimenam no owura na ye de e bokro no afi gift no na metimi hwe ne kama enti bibia ne we ba ma adwum se adwuma we megyae okay afi mi ensan hwe on container chana ankasemu no aside se mu yusu kata ya wo chire se e ba sa container no unse ye the plates ene tototo corners ne nchen no eno na ya mu bie no meboa container na ankasa no nana eme se de metro no nyante ase yi amentre wase ne te ase yi container ni modi ni nipa na o modi container no baby ho be modi ne flat a utwa enye yi but baby a oso ya odi si ani no eho no adjoin into tokro dem oye ne dey tokro be dem se wo so ne se de kura tokro be ba ho enti de adjoining wo mu no eho ne de kata ne befa baby adjoining eni no untimi mfa bibia nko udi si okre be de dam obi ate ama na sole enti baby atokro no ekesi o kesi ani atokro ne da no kakra na hwanye mazifo yi na menkyeremu kakra de wo ka de tie ne se uye container ye wo joint no wo de electric machine no etake no ye nso ni trout okay so wa bend plate no bibia wie no ayi no bibia besia no wo de ayi no wa te kan ya no ye kan se ya take no ya nso ni trout trade sa mesi se de so atakrota container se wo bend plate na bibia besia no de kabom sei baby no joint na besia sei no wo be so no unso ni nyina mesi entie bia wo bo ha te said your stapler ebobo no na repeat no no abobo enti sɛ etie bia no tokro bedem eda ho kata na wo kan so te sɛ apaso na apaso no ye woni etimi di twa plate ya ye de ye cars ye ko no pra company ni ade a ena omu use saa kata ne kakraka apaso kakraka ya etimi twa car plate no okɔ ba bia ne no omu use enti omo sɛ ha na ye joint no enti oforso na apaso no ti ba akotimi wuram sɛ ya afei no na otwa ne sɛ nia etwa ntoma na sa atade no eno timi twa plate na emu no so odu enti obetwa ne saa ba bia ono pese otwa fa sɛ de nka utwa atade ana utwa bag ya ye disease itwa no saa pepepepe enti wo ye ne saa nyina na obetimi twa sɛ ne otwa ntoma me fa sɛ watade obi a edi bread eyi asimu apaso asimu na otwa yo fi ba bia afiri wana otwa ba bia afiri mu no enti otwa ba bia ayese ebe te sɛ mpoma na oma biem otwa ombe biem na efe de wanya mfans wanya mpoma se de container ne omo ye mpoma na nka ombetwa no na nipa na wura no ene nipa na wura colleague mazinfo wo krom waya de mazinfo sama bekere okay enti eno ye ekwan baako mo san wa another trick ya mo di wura container mu beble kire me no nso ekwan baako nso a wutimi fa edi wura container nim enie okomazin a sede na father eken ye won kofo bi o mazin a omo no ewi ase de nana ye won kofo bebra bone de omo ntimi nyai eginya meka o makoma ye won kofo bi o mazin a mesrem o mazin fo onye se bia miguma ni mu ase ana meka bone afa we ye nkate bone ewom sa na me pese me kire ye won kofo bi o mazin a ope acid first grade Krobea obi acid first acid ye omu grade bear 5 se mazin fo be kan okra na obi nim de meka ya media minim ena meka ene me experience aminya wom na ese de nyame asesame enti ansa na ye bedru mazin ho ne ye obi wo ho no ma me pesem de ne din batudwa ye maniska no wa first grade ni bia maye mostly o ka kire ye se okofa na watakrade ofa bi watakrade ofa bi wotema asema o ka kire no ne ye da se akone amaniska no de amaye enti ye hwe na se container ne ye kotwa na ye hard eno ena ne ye de ko ye kwa ye hwie gu ho a ebi ade na ye ntwa mo hwie acid no first day na ye hwie acid ni gu container ne ho a first day na ye ntwa ye be mana don ete se wo hwie ensuo agu edan ho na ayi shape but ebe wo ti eye acid nti ye wo ebe wura
dade anim ti ewo ana se the air rust no ase e decay ase air pro thank you ase air we na achene ma container na aye mre enti wa wo te store nim de unhu sa akire ya de bibia begu wo enti yanso ye ready container nipa nkwa akire ye ready container wo nipa na container na ye wo de ano wa adwene maso se ebi akwa akire ye said that redo be a week 2 weeks ehun se container we nipa on kwa chire nkwadwo nso mo be ko operation wo container bi hu amu ready nipa for be say yet me ready nipa for 2 weeks 1 week and sana ya kosa store nim hey ena nya store bi aso ne ekom store bi wo ho no ma hwenim ye wo store bi wo nso no yema wo mpa sa store ni bi na na ye ne je ho okay enti mu hwie acid ni gu ho sa no ma se wo hwie acid ni gu ho a e ma store no e ma container no e ho ne ye mre sa side ho ne ye mre odo na akra kan ubon se ate ehon ate enti ehon no ne ye befa enwumle na nsa na ade enche ensuo tokra de ne wawu kura wow ede ensuo beto no enti edu rainy season a mo am store containers na mo pam fa de mbra ma kire yi enye saa rainy season na mo rainy season pa na container ye twa ne kese pa omo de me bokro no bebre ma afi me be ye master wom o be ye master mitimi kire omo se mini nkula de but mitimi kire omo se omo nkomenko mi ankasa mitimi ko yemadwuma abrana omo nka humpu omo nim se makwa twa container wa man na wo nko akoye nko mitimi ko ekotwa se mensesa ya me metena ha enka asem we nana ni nyina yese obenya sikade impress oben thank you nana meba adofoni adehye edwumadi ayedie krachi wakote biemu na sebe enye obia na ebenya sa kokodro we na tebia wakom obeka se meka se nipa emfantu ne hofo ana onfansesa sabe sane wo kirei se onsesa ya ka won kire sa techniques we nyina wakodem remand ka ho a ye jeli no jail sentence no ya ye de man ye 12 years but abai titi be free mu a otwa 8 flat or the remand 2 years ne ka ho a 12 years 10 years and wakutwa ya wabe ote hei wanyane bone so akatua nemom wahunu se wati asase su a wonya nwu ya na takyeremada abodua mu se wowu wo sa aboni ni mu a ede Asem Beba ye bedi nkomo ni nyina ayo obantia o ayo obantia to impress a lady se oba ne be request me hu brand new t-shirt we emefe oge bo amena me nkoto onibi you see onibi inti kwanya obefa so and so be influencer no at new realm so your container a shop owner sadie ye frewunia container for no muntie mfantu omofo senkebeya oba no pa bia ka container huchia do examination of your container and nyoma wo mu di twitwa no ene ye ka kire no se wo kwa akoye container ewo bi wa sane no obo ade enso kire sane ye wo mo emodi ade ni plate no ede tetre ya fidie na ede ye tetre omo de bubobom eno wo koye container manipa no onye ni yie Nana Krobea, I like the way you ask questions for we the listeners to understand this program. Me pekwani a wo fa so busa wonsem se be ya ye ni aye tie no ebeti dwumadie nase. Thank you so much Wate. You are doing a great job for Modagana. Edward Sapon ena waka sa same way. Ono akura na eche nana mu station no. Nana, do your station has another station in Accra here that can link your station? Oh, munya mo trench Beba TV so. Ancha, ora ko finti we dey tio. Mumio Tech TV. Now one more intumi ntie nante 102.9 no. One more hwe. Mumie TV. Enti what can you say do sapon nyabotre ora ko finti tie. Ancha Tech TV na anka Beba. Why? They say they are for the time being exercise patience. Shayen wo YouTube ni Facebook. Why? Shayen. Enche Beba. Why? Nana Krobea anawiai mewra ho dan sam ha. Kusa Foster Opoku Ajiman. YouTube for messages na making kan. Na what prince no say, "Hey, Nana, Nyankopon hyira mo."
mu bie ye ni o na krache ne nso nyankopon hyira no amakom na kwaku chei aka grandpa ono wo se Krobea say this is what bad friends enipa binom ebetumi de nipa bi ewuram ye na awurade nyankopon say this guy as he is talking no he is very courageous o wa kokoduro but ye de nyame asese wa repente ye de nyame ase o ma men kan fo atadwisam no coffee organic tiger nut powder no o ma men kan fo mfama mo adofo eya adepa ya se unya bi na so di ebebo a atadwisam no eya 100% organic mumpa bi na munidi na wudi a uyi obi asikyire yade wo mu je mu a eyi frim ojabro so bo so uni atenka mpam se sebe o cholesterol ene o fat srade na dɔɔso a pebidi eboa eyi fifrim oje mu eme moja entinimu eme moja atumi di afrusa na kama bra otaka femfia ha na kasa wo pe coffee organic tiger nut powder atadwisam obenya bi freyen was 0247 995 160 niya no nkasa Spark Healthcare Dr. Bosom Twijasi papa no aben ose memma wa bamumu adan wodo yade na ko chinchina ntisese wa bamu abusa wo nko ba bia bio odofo men kasa wate Spark Healthcare Dr. Bosom Twijasi papa no aben wa counters ne heba medicine nyina abom na odidi djuma oba owo mfidie oye hwehwemu na kire ba bia o yade wo yade aduro kan amonyu ahoto ye befua enti china wachiri no wonko obi afuom da ba bia akọ ye de ye wo no menka se saa no mu nyina ate da bi Spark Healthcare entesa bra se wanya dwunso mu problem prostate mu how pressure diabetes stroke liver problem bia na typhoid bibia yade ha wo no de bra odium angoma so nsuom ho ene ye wo kumase ya 0241 641 415 0241 641 415 Antekeba Center omunda the Spanish garlic mixture and in the capsules nso aba wa what na se senka ye ko se hwi ni anka be duru di anka na se atatai se dabi nom Antekeba for Spanish garlic mixture and the capsules ni bi na nyi fimfrim for the past 8 years I be free se hwi men ko obio Krobea when I reach difference abasehwi hobeye region aboa na do aya ade so ma western north nsunya region aboa so we ayefe dia dance here udru ho no se ne adwombone a na hye utrim se kumase ha onya bosehwi pene ni pay interpretati different says a video ko ebeku wana ka kire wo a very serene environment uko so hu forest udru ho wa nka se me nkoso dia dance here enfrema na sesa ubedi good udru ho hu se enfrema papa na wo home ye bi ni kumase ade aso mefu asani ambofo na mfonom ma se kumase enfrema nyina wo home ne se kura no smart si kura bai utumi home na wa no nyina ye shishi ameni abuafo Spanish garlic mixture and capsules aduro na adupa nom wate nenyi finfru mogam odwon so basa se bia diabetes kura na hawa nom home bon nom bi ena se umoja na ntumi nya adwuma yie nko wadwene mu enti amasa bia kan asem kire wa na awurafi usua de a wabon enko yie wakoma nya moja mfanya adwuma yie konom Spanish jingo capsules eboa kura ma ho ye den wate ase mema no 0266 11 4111 ebi eto no bi akwa obenya bi Dr. Fokrio Herbal Clinic ono nso wo pachi number 1 oboase kwan so na papa we wo papa we wo ma ya no ne yare o sese wo ba ye ahoto aba Dr. Fokrio Herbal Clinic enti so yare ye mfa ntena faako brakumase ha ya pachi number 1 oboase kwan yi so na wo ni Dr. Fokrio mebompu ni mpu se wenya adwunso twamu how hepatitis B awo ho aya woden wo high na low blood pressure diabetes na stroke wodi hie bi akote na mu yade wako enko ensemu ntentan na odofu bi akote ahwe na Dr. Fokri ho obebompa yate de yesunsu musem no afiri akire na ode bibidura kan je papa ne number wabio waben 0242 155 935 enkran owola pass edwafoforo ni new market ono obekum hotel
Sa hotel ada me konkre bia me kwa akohwehwe no. Edi ni me de say Kum Hotel. Kum Hotel. Okay. Awiai mama yanko Savior Food akachemra. Na ogewa ha. Weye eni kekenie bia kyerem no. De oba pressure at this time. A 22-year-old sata no nya ne papa mpo boy the ordini kuwrem e de en wo ko ne dua fie ho ko fam operations ahodo ben no mo yoyo ye enioma ben no hu ye ntia esesa no adwenpo ben na ne woni trim so opie ba en wo ba ye nso ye den ne sesan anase ansese da so ho ni nyina no ebehwe Chief Sapokuma Nkoma Station Officer ya wo Dofsu ne nkrabata ewo Zongo Police Station. Chief anram ko wunchi ra na mbedui sahwifo chiawo. Sevia doctor wadama mpanyimfo mabai de munso moe. Masom na akra sese de Sevia food eye no ano den ebadwuma enya sam ketua. Good. Obi bedibia even oba no se diabetes a odiwie ya wose na wewa mesuo na midi ya no ekọ wow oba na midi ya no na mentimi na midi ya no medapa akorati bibi what you say mese ade na esaye immune system booster udia emankwam ekutia yade no emaso won hoye den yade bia ba bia no ebona na ahwefom wow my be now no frame telephones I dance ya wodi wase no kwaja nice wa moja nko a also odi ya enu anu no ohun sansu sanso ni biu obi ba wase madua ni me di bie no na eniema bia na me honam ya mani ade ni nyina sese de nyina atimi afiri ho abusuafo asam ne no ba kope de atiane say Savior Food ne aduane nwaso bia Dr. Savior ka enuane mako nsia na abomu na wose wa asichire yade wo so no brabaji bikodi wa pressure wo so no brabaji bikodi na woni bibi asichire yade no ene pressure no ne nyina nantibomo endi se wan hweye na saa ne ma wa mienu keka bomu adachi bia do betofo ama stroke no aba na stroke no ba wa wieye na aba no enti abusafo de tense se wo ba Dr. Savior honoma adansi ankrofo edifa aduane ho no enya samketua onso te wo yeden wodi me yade na bekum yade na bekum ba bie ni kwansa okwane nam kra na okwane nam obekom egu no na eye yade na ha wo na mom no enya huhu bia na maame abrewa bi otifie na bi otifie na eye wo yade na aba enti brabaji Savior Food ni bi now de kona kodi obi adansi na wodie maame a wonya emfie aduonum baji bi kodi na wasena de diabetes na aye no ba ye wo adwan ha wo hwinhwan waye ketekete wa hwe ya bakase yanom ya de bi na aye nanso kodi ye no nyame dom so abusuafo regina se kireben obedi adansi ne wo sa adansi e wona no nemom monfa Dr. Savior ahomai na mon friend Cecilia na mo no twetwe enkomo 0577 201495 0577 201495 the toso no eye 0555 789698 0555 789698 mo wo amonani amutie ye no nso bi ho no apese woto yankra e wo abefo so wodi ane se obefa sa ma we se ofra kobo bia betimi ni yedi eno ye 0243 374151 0243 374151 afei yenkoti adanse wemra na meba beto aso The mammy did Savior Food in an say. The war and a new friend, and our catcher said, O tear red do now take what is one more cat at the end of once and Savior Food in once and that. A bear, men caught nothing for the dynamic trench. Let me cry, make a share and say, I said, my a drawer by Stella with the ghost one cause special, but I didn't sure and I won't even see my from Jeffrey credit. Dr. Nakasan say, the way I'm age, you know, is it here now didn't mean my family day. And your move, mammy, no more do no more than better.
kanenso enti okansa na mama ye style nti dey feel na be feel meek no so nyama na ti awo kumase na me ne kasa ana ka chere me say wono wate say omo kasa aduane no ho asem ti me nko to vitamin change ebe bi na enti ampa what is Dr. Sabia number ne ma me friend to me di nko mo be o so so no ka chere me say membra na me say dem ti me ka bibia na me fa da ro ma ja o se ngi ni sana ebe akọ ni foto aduane but me ka say na me mu nyam say me start fi aduane ade no so at abanka kanka sa be da no aye me wan na me ni da so say ade no ko ya afi 13.5 enti ebi a me ko no 13.5 ebi a ya bi at 12 na asan ko 13.5 say eno a mas from as a sona ni dimi na sa enso me ka say yesu ni na say me say me dia me say atia ba 5.6 me ko aye me wan na me ni jide bia wo me say cause me dey kan ye mro ni bebre but anyi me aswe ni die radia dum ni Dr. Sabia na daroma abafom yeah me ni dey 7 years ni e do baby a o nyare Sabia ho baby o ya but so timiti na we ni pedua na wasesa no aye basa ana kan say do baby a o sore won say do baby a wo yo basa na so ho twetwo chese aswe de bia de isi yo ana say ko kakra bi a ahwe ya live yo ana kura na me ni so mo sa ya on se me yare ba ko e de no call hospital che de call hospital na doctor ya me test no ka che me say me issue ba na nya ne wan we san say me ma me akasa no obi me call hospital na ko so na ni twuma fom no e free test e na be na 10.5 after 10.5 no na ntimi nko fom no so a tan bia na na nti me di aduane no ne fi sa 10.5 aba 5.6 no 15 years e kwa me fa so me di no nyina ne say before ye Dr. Sabia church ni nti se be ya referral ho nti o ma me pipa kan ho a wale se sa ne ma no aguso se bia nke se ne ba na me we simpa me hwehwo a ne tinya akai nti e kwa me fa so di ni say be sora no pa bia me se aduane na be sa atre ne nsa na o che me vegetables nti me hwehwa vegetables no me ka aduane by 15 minutes e fa me tue na me dey sa vegetables no fra aduane no na me every bia no ko check e wo body lab na ma friend doctor ka che nti me check bia so no tia na e ti ko fo na te se o susu se kina wa kiri ni nyina na se aduane na agene Dr. Sabia so bitimi agene menka agene kra tie obo sa ya range no mu se ni edoje me kra first me sa na ma dwen kire me but se ni Dr. Sabia dwen na mama be hu se e waduro na ni nyina na se u be di so na u be ye pepe pese de wa kire wo se u di so na ye pepe pese de wa kire wo na awrade have drum ho be to ama wanya ufa ho ye ni di na ka hu mi yo abushafo ayiwa ose ane da ho no wonderful samona nie bie play we yankwa aduane a Dr. Sabia akofa ba good was say diabetes no nya sa na nyame de bowo pressure no nya sa na nyame de bowo na wontimi na no nya sa na nyame de bowo wo da na do na wonsa ya otitriti wo ne ya otitriti wo be so da ya wo se na ndwe bi pamo ne ade abushafo nya sa na nyame bowo chimate bi na ba ni padua ni maami oba no se 13.5 no be di aduane nyame de mo so se wa ye normal nkebeku no me na me ka tro nkebeku no 7 good years ni wa chini Sabia aduane na atimi aboa no abusuafo momfa Dr. Sabia number ni bio na mo ni nkomo se say 0577 20 14 95 0577 20 14 95 yeah toss one 0555 78 96 98 0555 78 96 98 mamu wa amanone no nano owura bi efre me from America memo nana no oboma baso papa se na momo so amasese wanya ayaresa pa obi o wa abrochire o good ai wo se na moso ama se wan hia aduani ya no se nkanye kra o se na ne member sem nyina ye bisi basa nwuran wo so wadi china abrochire wo chiri wanya anu aduru
mo na matimi aboa no ama save food no watimi anya bia dia sesei ne ho ato no enti amana ne fo no so momfa saa ma we sei ya na mafre na mo ne yen adwetwe enkomo 0243 37 41 51 0243 37 41 51 abrani na ya wotaka enti mame so menka abrani na metaka sese wonyare mpo a sure disavia food no bi mera se na ho be de se twentwe no mo na me aduma ye wonda sene okay enti na nakwasi usu achaw na mo atede nka no Sevia Dr. Sevia na kache na yakono aduane yaka eye wanamoni a obetuo pebinadi na wudi a nokre ne se wo se ebeboa wo akra ya Krobea Asante na wiamia na no ukri wase edam nkomo a modie nyina no adesua nko a yeda mo ase wate na kwami agemai enne medin na awiai monso momwa me na menso menna onia eta dwumadie ye chiase yewo abrewa basnade ya woda nyamensa wom herbal center no abrewa no mamenka na memfa nkyere o se mamen wa ben pa wonro na ninru a wowo no ene se ubetutu anamo akone nkyɛn ewo eye sepase bodwesa anwonkwanta faka ye konkawe kase mesi bodwesa anwonkwanta unya si hope abrewa wo ho o se basniade eba esniade enti wa anwa ho emobo odofo se wontumi nwo wa brem brabre wankyɛn ewo na soyeye no omwa se stroke yade de wato fom wonya sisi yade mu odin se hania enanam yade kora na ehawa tutu anamo na bra abrewa basna de nkyɛn ewo nyamensa wom heba center nyamensa wom nti obeboa maami number eye 0246 45 0718 0246 45 0718 unya bia akra Krobea ebeboa pa okay udin de mundi watwa sa container ni bi sane owura yi ka ne ho asem no Babian Mundi watwa bi and we good afternoon to you Mundi edi asende yen nyambo akina yade beto so ukuada the guy has promised us he will come again we ye prelims we ni ye animu bie kura ne de bia bam no enti frabre wabasna de ewo 024645 0718 na wonne abrewa emmo enkomo awie future life smart food nenso aye aduane ya Bolivia enterprise for na ediaba na se aduane wei na se unya bi na se udia ebeboa pa kai na hye nenso se oba Kumasi Sofo line alignment a woni multi home na edi animhwe future life smart food ba bi a wo yade hye no bra be kire yen wo yade animu na yema ho aduane na di na nya wa hoto future life smart food ate onyare kora bra na yema de be boost we immune system no 0242878090 krache aside krono na wo bono container nkwana na utwa me pa cho dabi bo de na wo san ye ka ho kakra bi ye fra ade bi afternoon jam eno so ye krono mu tem omo ye ababene akwase prison for the wo camp afternoon jam otiase opiate afternoon jam ne ye de afternoon jam ne ye say ye de bia 1 week and 2 weeks ehu nipa dodo a ewo like estates efiewe nipa wo mu nyina ye sheda monitor ebetena baabi nipa mbe frifie wa pie mostly so ye oma ya omuti area mo omutimi eton adwuma ni bi maye omuti area mu ho etumi ton adwuma ma especially sa housemaid for no any house boys no obitimi eba get to aya obetena wa so wato onim wi no bet onim jot no mutimi sheda betena ho no abema lie na ase onom jot no ya ibisa bet oboa o pe o ma like o me bad boys no dia to omanim so efia ska wo ho
ti mumla me ya dwuma ho na monye de mumfa me de ma me esi da me shia bi 3 times obema tip off ya wo get to enti kire me afternoon jam ne yese mo besi akiri afternoon jam ne yese obia ni fie ho anopa na obia kokoro mu no ya dressing nice hu ya amfa susu ye pose ye bebokro no entomata de papa bi ka ki try apam ne kama ya she lofa shoe kama hu ya yetmisha crystal white ene ka ki bag boy chi bag na boy chi na pinch bar ne kates nkwan gum weapons fuller than nyina wo accoutrements fuller than any salmon efie bi wa krama wo o foreign dog shepherd mo ne eyi ni bia ye beku ne just seconds menka ni nyina nyankopon ya adomo a menka da akrachi besan ba ha no but na wotwe ya mu wa makro obeba 2 times yanzana na wotwe ya kwa wiye enti ene no meda wase ne emum ada no aye kan aye no obesan ba wate epacho martina na asam na disuani ya di kire wom eba ne heba production and consult epa plus eba mixture pavi ene plasmos eba mixture ejetua to pebi na tonom udide nana opoku agemai oye panyini pa wo teke fimfia ha anapoku ene eye wa woda in fact erwadi nyankopon onhyira wo na oma wo enkwatenten ye ma wo a happy birthday mabon gabrem